Kuo bi kura yɛ tufoɔ. Ɛsɛnkyerɛni bi kura yɛ tufoɔ. Ɔhene bi kura nana yɛ tufoɔ. Abusua, yɛma mo nyinaa kye, yɛma mo akɔ aba. Yɛ tufoɔ. Lɔyɛni bi nso kura yɛ tufoɔ. Nso abɔ apameti no nson ne aniprɛ nkono. Nɛɛse Ebi a wodeɛ no bɛpa ho nson. tufoɔ. Asɛm no kora yɛnte sɛ be subampɔne na ɛsɛ ɔman. Sompa nie. Tikyani bi Akatua pa nie. tufoɔ. Ɔsɔfo Ɛnɛ ɛyɛ Memene da. yɛ tufoɔ. Bosome June ne dɛ ɛtɔ so 17, 17th June 2023. Pani bi Dwumadie no yɛfrɛ no Kamasɛm Ma Me. Adwadini bi kura. Kyerɛ sɛ yɛne a yɛyɛ nsɛntwerɛfoɔ a yɛtwerɛ nsɛm ne yɛpa adeɛ ɛhwɛ. Pastor Wo no, ebi a w'asɛm no ntumi nnuru aban anim. ni bi kura. Nti wo deɛ, ka kyerɛ me na menkɔka nkyerɛ aban ne ɔman ne akrakyefoɔ sɛ wei na ɛkɔ so wɔ me kurom. Odwumayɛni bi kura yɛ tufoɔ. Firi saa mmerɛ yɛ akɔpem sɛ nnɔnkono ɛbɛbɔ no. Ghana ni Sie Kwasi Joshua. ti attitude Ghana ni. Afei wɔkyea me Kwasi Nimo. Yɛ wɔ mu deɛ ɛnyɛ kura. DJ baako pɛ ɔtaamakyi wɔ ha. Bambɔni deɛ ɛnyɛ kura. Awudu wɔn. Yɛn suban yɛ wɔ mu deɛ. Awudu Cash. Yɛn suban bɔni. DJ Awudu Cash. Dwɔfo dua pa na nka apia. Wɔ ha sei na afei Mr Brown ɔde me kɔ abɛɛfo ntentamfidie no so. Ɛnso yɛnyɛ da. Yɛkɔfa yɛn suban yɛ ɔmampanin na ekura suban bɔni na sɛ yɛn sesa ɛnyɛ yie o. Peter mo bɛyɛ asoafoɔ na ekura suban bɔni mu na sɛ yɛn sesa ɛnyɛ yie o. Sɛ Yesu milayɔ kɔfa abɔfoɔ bɛprapra na sɛ ekura yɛ suban bɔni ɛnyɛ yie o. America bɛtena ha na sɛ yɛn yɛ kɔtena America yɛn suban bɔni nti ɔhɔ bɛsɛn o. So you better change your attitude, Ghana ni. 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 Yɛn suban yɛ wɔ mu deɛ ɛnyɛ kora o. Yɛn suban bɔne deɛ ɛnyɛ kora o. Yɛn suban yɛ wɔ mu deɛ ɛnyɛ kora o. Yɛn suban bɔne deɛ ɛnyɛ kora o. Deɛ ɛwɔ nyinaa akyi ɛnwanwa. Ɛno nti yɛfrɛ me Nana Poku Piesie fa asɛm kyɛ. Nnɛ yɛ Memene da ma mema binom yɛ akɔ. Nanso yɛn suban Mema binom hyɛ den. tim. Mema binom afiri mu. Mema binom aba atena ase. Nante yie kwan so bɔkɔbɔkɔ. Ahwɛ yie. Tiri nkwa. Timber. Bauxite. Mpanimfoɔ, ansa na wobɛkɔ wɔ engagement, wedding, outdooring anaasɛ wokɔ akɔtwerɛ nsɔhwɛ no, Awerɛho sɛ ɔman. wɔn a ɛna anɔpa yi wɔn kɔtwerɛ nsɔhwɛ ɛwɔ Sunyani Technical University, UCC foɔ ne wɔn aka Tia nɛ. Sɛdeɛ mpo Nyankopɔn ɛnyɛ mo kaakaefoɔ So a na ɔpɛ. na ɔnim anim. Brato asomasi. Yɛbɛyɛ apɔɔbɔ a yɛbɛkyerɛw na cancellation Yɛ tufoɔ. na yɛbɛma wo referral sɛ hwan hwan deɛ Awurade mpa ngu. Atwe wo kɔn, atwe wo kɔn no gently, diplomatically. GCB. Na wankɔtwerɛ paper nhyɛ obotom ɛdeɛ ne nguaseɛ no nsɔhwɛ so adeɛ ɛyɛ wɔ wiase ne sɛ sɛbi wonya bi ntwerɛ na wote hɔ. Yɛ tufoɔ. Awurade nkaakae wate. Nkramofo a ɛwɔ mu no, Otumfoɔ Nyankopɔn na koa nkɔmhyɛni kronkron Mohammed sawale wale salam onim anim ɔmfa mo nkɔtwerɛ nsɔ. Education Service staff wɔn mo nso te atua adan a meyi baabi a Ghana Education Service foɔ wɔn mo te. Wɔn sɛ maka kyerɛ sɛ radio no yɛde siesie kuro n'ano a yɛka yɛ apadeɛ kye yɛ a, Honourable Regional Minister watu anammɔn wɔ ho sɛ maka kyerɛ wo sɛ ɛntena ase kɛkɛ. Mɛkyerɛ wo Ghana Education Service wowie ayi ma wɔn mo Ghana Education Service, baabi a Ghana Education Service foɔ ɛte ɛwɔ Dɔmaa ahinkuro. Sɛbi sɛbi, mprɛduasa mprako mprako mpɔnkye anantwie koraa no sɛ ɛnyɛ adɔyɛ ɛna ɛdɔ wɔn mo ɛna wɔn dɔ Ghana a, sɛbi sɛbi, anantwie koraa de wɔn kɔgu wɔn ka sɛ kyerɛ sɛ aha nyɛ wɔte baabi a Ghana Education Service foɔ te no. Wo baabi a wotie mi a woyɛ abankrakye panin anaasɛ woyɛ public office holder anaa aban aba power na wanya wo ho sie tam no, yɛde wo mpɔnkye egu hɔ anaa aba na wɔde wo nkokɔ agu hɔ a, wobɛfrɛ farm manager no, wobɛyi n'adi sɛ ha na wɔde me nkokɔ aba abɛgu. But nipa dasani te hɔ a nwoma egu hɔ. Afei join me wɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube. Mɛbi ahoma no ama wo ɛnkyɛ biara. Ba mekɔ ahoma no so aba na me ne Honorable Issaku Sulemana, Adɔe Assemblyman, adi nkɔmmɔ. Wokɔ Adɔe a, Ahanyan Bridge no, n'ano a nsuo tɔɔ yi, hɛ maka kyerɛ mo sɛ asɛm no yɛyɛ ka na nsi yɛ yɛnya aka o. Yɛbɛka kɔpem sɛ yɛbɛhunu sɛ panyini bi wɔ kurom ha. Because saa panyini no, ontua light bill, ontua water bill. Nkurasefoɔ no a me ne wɔn assemblyman ɛba abɛkasa no, saafoɔ no kookoo, cashew, saafoɔ no aburo a wɔde ba ɛyɛ masom masom, wɔde ba ɛyɛ Sunyane, Ɔdomase, aburo dwam, ɛna yɛ gadagada bi titi tikiti tiaa na yɛde bi akɔka consolidator no na yɛyi bi de aba sɛ fa kɔyɛ wɔn akwan, fa kɔdwidwi wɔn akwan. Kɔ Regional Coordinating Council na kɔhwɛ. Yɛapake piloaders ne sɛ pilolo sɛ wheeloader sɛ ɛyɛ grader sɛ dɛndɛn gu hɔ, ɛna nsuo tɔbo no kwa. Nsuo na nkurasefoɔ hia bi a yɛntɔ ngu asase so no, nsuo tɔ gu nnadeɛ so ɛwɔ Regional Coordinating Council. Grader si hɔ, akwan nyɛ firi NDC foɔ pɛn so. Wɔn adi ntorɔ wɔ saa grader wei ho saa abɛpema NPP foɔ pɛn so. Ntorɔ ne nkontompo ne nnaabraba ne nnaadaa, ɛna grader wei wɔ Maha hɔ, wei sɔrɔ wɔ Aborɔnyɛ hɔ, wei sɔrɔ kɔdii ha, wei sɔrɔ wɔ wei hɔ, ɛyɛ Zongo Boy hɔ, ɛwɔ wei hɔ. Nanso grader no gugu hɔ, grader no bi nso afirifiri mu adeɛ, excavator kura tumi yera na ɛbɛrɛ na grader nyera. Yɛnkɔ ahoma no so yɛne Honorable Sulemana ɛni nkɔmmɔ. Honorable, Sompa FM ni, maakyeɛ. Honorable, ho yɛ? Honorable Sulemana, ate me nka? Well, yɛhwɛ sɛ yɛn nsa bɛka Honorable Sulemana. Mepakyɛ wo, join me wɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube. Mepakyɛ, fa me kɔ adɔeɛ kwan no so na ahwɛfoɔ pictures na ɛdada yi si eh wei no hia wɔn pictures o. Ɛhɛn hɛn yɛ no ma me. Honorable Sulemana, makyeɛ. Na ɛsɛ ɔman. Honorable, ho yɛ? Me ho yɛ. Wɔn a ɛwɔ adɔeɛ, wɔn ho te sɛn? Yɛn nyinaa yɛ ho yɛ. Naano bi me ne wo di nkɔmmɔ na yɛka adɔeɛ. Abusua, join me wɔ ɛyɛ Facebook, ɛwɔ YouTube, kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube, wokɔ Sompa FM ɛwɔ Facebook na wabɔ 98.9 a, maka kyerɛ wo sɛ me no menni torɔ da da. Mɛdi torɔ so mɛgyina radio so no mapa kyɛw sɛ asɛm wei deɛ a meka yɛ yi, manka ne yie, manhwehwɛ mu, nti atiefoɔ mfa nkyɛ me. Ba deɛ mahwehwɛ mu ahunu deɛ mɛma wahunu. Bridge ne na megyina, yɛfrɛ hɔ Ahanyan Bridge. Saa bridge wei ɛfiri time a Honorable Martin Ɔben te akonnwa so sɛ MCE, wɔn ma ka ho asɛm aka bɛpem sɛ Honorable ɛyɛ Kusi Buadim baa yɛn. Nsuo tɔ a ɛnkɔ ɛma. Fa me kɔ time a nsuo no tɔ n'ano no, ɛhɛn saa ewuri ɛhɔ naa no. Ɔkyɛn bɛ support no na me nkɔ. Mepɛ sɛ mekyerɛ. Very good, thank you very much. Abusua, join me wɔ Facebook, okɔ akɔto YouTube na bɔ Sompa TV. Hwɛ, ɛnie bridge na na megyina ho no, nsuo no tɔ a, sei na ɛhɔ te o. Nti mepɛ sɛ mebusa NPP ɛne NDC, especially NPP foɔ, sɛ nti Nyame mfa saa mmra na December 7th 2024, sɛ nsuo to sei sɛdeɛ ohunu wɔ Facebook anaa ohunu wɔ Sompa TV na nti mobɛtware de ballot boxes ne Electoral Commission ne mo akɔ akɔyɛ campaign akɔto aba? Ana mebɔ mpa yɛ sɛ December 7th nsuo ntɔ na ɛhɔ nyɛ te sɛ. Honorable Assemblyman, naano me ne wo di nkɔmmɔ na meka kyerɛ wo sɛ baabi ade no aduro no, wopusu nunum a na ate ne kankan pusu nunum kɔ nananom hɔ. Saa foto no a mede ma wo no akɔsi sɛn? Ɛna naano yɛde kɔtoo nana no anim sɛ bridge no ɛha yɛ bɛyɛ 3 years ago, contractor yi bɛyɛ bridge yi, ɔmo ɔnfill. Nsuo tɔ biara na yɛalock ɛɛ sukuufoɔ nkɔ because teacherfoɔ no ɔmo nyinaa wɔ Dumase, ɔmo ntumi mba. Wode wo moto fam a na moto no asɛe. Sisɛ ɛyɛ haw paa, nti naano yɛde kɔto ɔmo anim ɛna ɔmo so ɔmo bɛdi ho yi, ɔmo ba ka ama yɛn. Nti nea ɛwɔ hɔ no, ɔmo nso de bɛka ama yɛn because makɔ MC hɔ several times. Nti mo de akɔto ɛyɛ Ɔdomase Number One Traditional Council manhema anim, right? Nti mo de kɔto n'anim sɛ ɔnyɛ dɛn? Ɔmfrɛ MP anaasɛ sesei no sɛ wɔn ntumi nyɛ a, Wɔn nkata, wɔn mmoa mo na mo mo nka nnɛteɛ ngu bridge no so na momfa yɛ bankye ne yɛ bɔɔdeɛ no mmra. Mo kaa ne sɛn? Ha, ɛyɛ bridge nnan. Sɛ wɔn ntumi nyɛ kwan no yɛ a, but bridges no deɛ sɛ nka wɔn fill ma yɛn. Nti menim sɛ yɛde ato nananom anim a, wɔn nso de wɔn no tum a bi a ɛbɛyɛ yie ama yɛn. Nti sɛ no sɛ contractor no ntumi mmaa na sɛ ɛyɛ Ɔdomase number one manhema ɛboa na sɛ ɛseɛ bi a wɔn ntumi yɛ sɛ mo ankasa mo bɛtumi apɛ anwea katakata so kakra na mo de cars no afa so aba hɔ. Oh, sɛnea ɛyɛ no deɛ nana yɛ yɛntumi nyɛ koraa because ɛhia nnɔteɛ paa, bridge bɛyɛ four. Ah, bridge ne soso o. Bridges no na ɛsɛ wɔn fill na car ntumi nfa. Because mo ma ahoɔden ntumi nyɛ saa adwuma no. Koraa koraa koraa, because kaa car trucks yi bɛyɛ 20 load koraa no, ɛnso. Ɛnso, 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 ɛnso. Na manya ne nteɛ sɛ manya ne nteɛ sɛ naano mokɔɔ hɔ no, Ɔdomase number one Traditional Council manhema Nana Yɛ Adanse Pudu ɔtɔ so mmienu wato nkra frɛ Honourable MP sɛ ɔne ne wɔ nkɔmmɔ, ohia no wɔ n'ahemfie, but Honourable MP nso kɔ aburukyiri ɔkɔyɛ adwuma de ama ɔman Ghana. Nti manya ne nteɛ sɛ mokɔɔ hɔ no, Nana Hema nso ato nsa afrɛ MP sɛ ohia no wɔ n'ahemfie sɛ ɔmfrɛ contractor no, sɛ contractor no ntumi a, ɔmmɛfill mo bridge no ɛma mo na afei munya adagye mfa ne bankye ne ne bɔɔdeɛ ne akuafoɔ mo mmra na ne ho ntɔ. Nti manya ne nteɛ sɛ Nana Hema nso atu mo nkra no ho anammɔn wae. Nokorɛ. Saa da no mewɔ ahemfie hɔ bi. Aha, na wɔ ahemfie hɔ bi wɔ ho. Ah, na mewɔ hɔ bi. Mo wahu sɛ afutuo a yɛde maa mo na mokɔɔ nananom hɔ no, wɔn sɛ nkakra nkakra asɛm no yɛ aduru aban anim. Sɛ wɔn sɛ asɛm no kakra kakra asɛm no ɛduru aban anim ara ne sa. Ɔnabo ɛnte nkɔɛ, wote me nka? Wote me nka? Ah, me te nka. Enti sɛ kwan ne te sɛn na ano a nsuo no tɔ yɛ twetwe kakra no, kwan ne te sɛn? Ah, sisi a na nsuo agya kakra batɛ. Sɛ nsuo nya tɔ di a, ɛsɛm paa. Sɛ sɛ wotumi fam ɛne moto akɔ, but sɛ nsuo tɔ a, wontumi nkɔ bio gye sɛ ayɛ dene. Na ano a nsuo ntɔ yi deɛ, ɛyɛ kakra. Nti na kyerɛ sɛ nsuo no nya tɔ ebi adwoɔ da a, ɛha ɛtɔ bi akwasie da a. Ɔkɔ nsuo no mu nyina. Ɛtɔ saa no a, obi nkɔ, obi mma, madamfoɔ nkɔ, madamfoɔ mma, nɛɛsefoɔ nkɔ, nɛɛsefoɔ mma. Ah. Nɛɛsefoɔ sɛ ɛtɔ saa a, wɔn ntumi nkorɔ so because wode wo moto fam koraa no a, moto no asɛe. Okay, Honorable Assembly Member, yɛda ase wae. Yo. Abusua, sɛ wahunu. Afei san so join me wɔ Facebook bio. Aha nyɛ Sunyane wɛ, aha nyɛ Sunyane ayi o, aha yɛ Sunyane Municipal. Aha yɛ Faakuro. Faakuro wɔ Sunyane Municipal ha. Sɛ wokɔ wɔ wasua a, woduru station hɔ a, wopae wo nsa nifa a, wawasua no, woduru wawasua a, woduru station hɔ a, wopae wo nsa nifa a, kuro bi ɛfrɛ wɔ Faakuro, ɛhɔ nie. Hwɛ adeɛ o, na ano a nsuo tɔɔyɛ no, deɛ na kuro no ayɛ ni. Sɛ wahunu, wo deɛ join me wɔ Facebook, wɔn kɔ deɛ join ne wɔn hwɛ, kɔ SOMPA Sompa TV ɛwɔ YouTube no so, na kɔ Facebook 98.9. Mese deɛ meka no sɛ meboa a, ka kyerɛ me sɛ Nana Poku pie sie me se ɔboowa wodi torɔ yɛ nkontompo nsɛnkyerɛni na ɛnte sei na sei na ɛteɛ, na ɛnɛ no wɔn adigitalize nsuo no nti ɛnɛ ayɛ paperless, nti woduru hɔ atumi fa so yɔɔ na wokɔ. Frɛ me na ka kyerɛ me sɛ meboa. Hwɛ, nti mpɛ sɛ mebusa NPP ne NDC, mpɛ sɛ mebusa ɛyɛ mpanimfoɔ a ɛwɔ kurom ha sɛ December 7th sɛ nsuo tɔ sei na sɛ nsuo wɔ eyiri sei a, mepɛ sɛ mebusa sɛ mobɛtumi de ballot boxes akorɔ so abɛsɛn deɛ ɛkɔ akɔsi ama faa kurofoɔ sɛ monto aba nyi MP, monto aba nyi president. NPP foɔ, mobɛkorɔ so nsuo yɛ kɔ akɔyɛ campaign ana in your campaign time? NDC foɔ deɛ, menka mo asɛm because Nyame adom mo wɔ opposition, mo aso ɔden nti menka mo asɛm, na NPP foɔ na ɛwɔ power. Nti mo sɛ NPP foɔ sɛ MCE a wote akonnwa so ne MP ate akonnwa so sɛ ɛduru campaign time 2023 a ɛwɔ mi ne ɛsi 2024 ne yɛnto aba na ɛduru campaign time, sɛ ɛduru sɛ mokɔ mo house to house, room to room, ɛne town to town, ɛne village to villages, ɛne zone zone ne mo electoral hwan hwan na sɛ nsuo paa wei atɔ. ɛwɔ Faakura a, mepɛ sɛ mebusa mo sɛ, enti mode mo Tundra no ɛne mo V8 no ɛne mo Mahindra no ɛne mo pickup no, mode bɛkorɔ so nsuo no akɔka kyerɛ Faakurofoɔ sɛ yɛakorɔ so nsuo no aba, enti monto aba ma yɛn? Saa birigyi wei ɛfiri Honourable Kwasi Ɔpɔn aba bio pɛn so. Meboa Honourable Kwasi Ɔpɔn aba bio of blessed memory ne pɛn so ɛna ada hɔ saa na papa yɛ wuo bɛpem ɛnnɛ a me ne ɛkasa yi sɛ kɔntrata no wɔ hi o, kɔntrata no wɔ hi o. Ɛnso every then and then mokɔ hɔ ɛkɔkɔyɛ campaign, NPP ne NDC. Nti nsuo yɛ atɔ yi, mepatwɔ me se korɔ so na kɔkɔhwɛ. Serial callers, communicators, hwɛ, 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 wei ɛnyɛ abɛn adwuma anaa? Ɛnyɛ abɛn adwuma? Hwɛ sɛ wɔhono gye sɛ kasa kasa ne torɔ, kasa ne torɔ na Nana Poku piesie no tie no. Nana Poku na ɔrekɔdo na ɔde asɛn do. Me se tape rekɔdo video fa send mo member of parliament sɛ miibusa ne sɛ 2023 2024 campaign time, asɛm bɛn na ɔkɔka kyerɛ Faakurofoɔ? Asɛm bɛn na ɔkɔka kyerɛ Yamirefoɔ? Asɛm bɛn na ɔka kyerɛ ɛyɛ nkuraasefoɔ no? Bɔhyɛ bɛn na ɔde hyɛɛ wɔn mo? Ɛnɛ yi mibusa mo sɛ mo member of parliament anaasɛ mo parliamentary candidate, sɛ nsuo tɔ campaign time sɛ yi a, mibusa sɛ ɔbɛtena nsuo no agya wɔn sɛ adrabafoɔ aka o, akuafoɔ nkɔ, akuafoɔ mma, anɛɛsefoɔ bi na gyinagyina hɔ no, ɔkɔ a ɛnyɛ yie. Atikyafoɔ, hwɛ ɛsɛ atikyafoɔ gyinagyina hɔ, nkura te classroom ɛretwɛn. Atikyafoɔ gyina suo gya, anɛɛsefoɔ gyina suo gya, akuafoɔ gyina suo gya, atikyafoɔ gyina suo gya, taxi drivers gyina suo gya. But mepɛ sɛ mbusa sɛ, enti Tundra bɛkorɔ so nsuo wɔ yɛ ana? Ɔn sɛ taxi ntumi nkorɔ so. Taxi ntumi, wodi agorɔ bɛbɔ wo engine. Tundra bɛkorɔ so nsuo yɛ akɔyɛ campaign wɔ Faakuro? Adɛn na moyɛ saa? Mo ayɛ ne sɛ nkurasefoɔ, sɛbi sɛbi mpere sɛ moka sɛ gyimi na nkurasefoɔ agyimi, nti mobɛtwɛn ara ma ɛkɔm ade wɔn mo na moakɔ akɔkyekyɛ gari ne mo ne asikyerɛ. Ɛna afei mate kora sɛ afei baabi a wɔyɛ yɛ sɛ hehe yɛtua light bill nyina, yɛtua light bill wɔ hɔ a, na wɔn agye fufuo na wɔn wɔ wɔ bi aba a na wɔn aba maame ntɔn wɔn nsa no bi ma wo. Kyerɛ sɛ mofi sɛ Ghanafoɔ agyimi anaa moka sɛ nkurasefoɔ agyimi anaa Ghanafoɔ agyimi? You wait till sɛ election time bɛduru a yɛkɔ ahohiahia mu no, afei na mode matches, afei na mode kurokuro, afei na mode wellington boot, afei na mode sekan, afei na mode aburo, afei na mode sika na mode daadaa. Mo nso so sɛbi mprɛduasa, moka ho bi, mo nso moka ho bi. Adeɛ wobɛma kɔm ade mo ara nti mo mma no yɛ mo a monkɔ school. Posters nko ara na ɛbɛma mo nna atetare, posters ɛna ɔma mo mma atetare. O deɛ, Nyame yɛ adom a yɛbɛsi ayi mu yi no, o deɛ, wobɛhu deɛ ɛbɛsi wɔ kurom ha sei. Yɛmma ɔba no nkɔ school. Hɛ, MP bi wɔ hɔ a group bi di n'akyi, ɔma wo nkɔ school. Ɛnɛ polisifoɔ ne nursefoɔ ne immigrationfoɔ a yɛfa wɔn yi, ɔma yɛmfa wɔn. Wokɔ a, kɔfa certificate berɛ a ɛnɛ woanya E, ɛnɛ woanya F. Time ɔdi w'akyi a ɔyɛ campaign ma woɔ no, did you request for campaign certificate? Did you request for campaign certificate? Ɛnɛ yi no, afei na woanya F no, ɛyi wammɔ E, wei no wampaase geography no, wampaase faabɛs no kɔɔ ha. Ɔde saa mampaase a, ma ne sika nkɔtwerɛ remedial, ma no nkɔ ID college na nkɔtwerɛ once and for all. Sɛ wosan firi n'akyi a, ne ba nkɔtetare poster. Kyerɛ ma NPP, NDC MP a ne ba atare poster wɔ kurom ha da. Kyerɛ me, kyerɛ me. Sɛ maka kyerɛ mo sɛ gradually, gradually nipa adwene sesa, gradually nipa adwene sesa. Wɔn de si wɔ Nkrankwanta, wɔn ho deɛ ɛkɔ so wɔ Dɔmaa Central. Ɛnna obi aso ayɛ hye sɛ matron kuro port no wodi list wo seat ne bɛhwere wo kɔdɔm ayi nkuro na kɔkɔhwɛ party ni mu akyɛ sɛ tu MP wɔ n'afa, DC wɔ n'afa, wei wɔ n'afa. Woba kurom ha, the same thing. Wɔn ho 2020 deɛ esi yɛ six seat na mu lose yɛ akakabensɛ ne dwɛɛ ɛne yɛ kasa a mu ntie ne ahemfo kasa tia ne yɛ kan mu mpɛ nhunu. Yɛ kɔ nkura n'ase dɛ bɛka kyerɛ mu a, nka saa research wei, mo research officer a wɔso wɔkita ne PhD no ɔnkyɛn deɛ mede mo ani akɔ akɔhu a mede pictures, infographics, visuals, audio ɛde ka ho no. Research bɛn ne kyɛn sɛ yi sɛ nka bɛkɔ akɔhwɛ? Yɛkɔ Nkran Nkwanta baa mi sɛ eyi honourable deɛ ɛkɔ so o, gyae deɛ ne nwoma na onim akɔyɛ research. Nti research a mo ayɛ agu paper so a ma maake maake, mo atepotepo no, ɛne wei a mama wo video, audio sɛ nkurɔfoɔ wei haw ni, wɔn nso mo yɛ wei ma wɔn a wɔn bɛto aba no ama wɔn no, research bɛn na ɛkyɛn saa? Hwɛ, aturonie baabi a ɔnabo regional minister firi no. Hwɛ, aturonie nie. Woduru Aturonie akaka bi, wɔduru bridge no na wapae wo nsa benkum, kuro bi wɔ yɛfrɛ wɔn Wawasu. Wokɔ Wawasu a, yɛwɔ Framo ase, yɛwɔ kyɛ sɛ nkuro bɛyɛ sɛ nkono, nkura nkumaa bɛyɛ sɛ nkono. Hwɛ. Enie hɔ na mekɔ no. Wowada, wote computer ni na so yɛ research officer. Wote computer anim sɛ woyɛ research officer na do they vote for NPP? Na watake yes. Are they ready to vote for the member of parliament? Yes. Na wa print na de akɔma honorable. Grounds yɛ woboa, grounds yɛ wonim sɛ ɔwɛn ne primaries pɛ wawie. Ntia hɛ, ɛbɛyɛ mu sɛ sini hɛ 2020 deɛ no bi no, ɛbɛyɛ mu sɛ sini. Ghanafoɔ ɛsesa, Ghanafoɔ ɛɛdwene. Hwɛ, me na mekɔ hɔ no. Hwɛ adeɛ, mekɔ hɔ, mekɔ Wawasu, mekɔ Framo ase. Hwɛ o, mede moto ɔkyea me ne mo na etwa mfonyini no. Ɛna me mekɔ, meka sɛ manya kwan bi a mekɔ, mekɔ mahyɛ me fufuo kama. Meba na me ho hyɛ sɛ ɛde ma no team wɔho. Afei Mr Brown, fa me kɔ ɛyɛ akura no ase hɔ. Fa me kɔ, fa ɔhɔ dabi, fa me kɔ hɔ mɛta. Hwɛ, wɔho akura no ase nie o. Ade wɔ ma yi akyerɛ wɔ ɛ. I will continue, I will continue sɛ meyi akɔpem sɛ mpanyini bɛhunu sɛ nkurɔfoɔ a wɔn hɔ no wɔn ha no. Hwɛ, the whole Sunyane, wopɛ baabi a bɔɔdeɛ pa wɔn de ba Sunya nkurodua wɔ mu a, aturoniefo a wɔwɔ asu Framo ase, Wabiri ase ɛne nkuro atwa ho ahyia. Hwɛ bɔɔdeɛ esum hɔ, hwɛ bɔɔdeɛ kea wei no ɛkɔ aba bɛyɛ sɛ 9 na ewie a na wɔn aforɔ tenatena so. Hwɛ, hwɛ, ma me video no tama na me me ne nkurasefo no nyinaa ahyia no, me ne dwam ɛfɛ ne sɛn bankye ne bɔɔdeɛfo no nyinaa ahyia. Ma me saa video no. Wo deɛ kɔ kɔ Facebook, ɛwɔ hɔ. Kɔ Facebook. Asɛm a meka no, meka a na mama wo ɛyɛ audio, na mama wo video, na mama wo picture sɛ meboa a. Nti wontumi mfrɛ nka nkyerɛ me sɛ wɔanya digitalization o. Hɛ, wɔanya inflation o, wɔanya text messages o. Wei ayɛ the real state of Sunyane Bono Ahafo, the radio commander one. Wontumi nyim akyinye. Mese as at now, currently, Wawasu, woduru hɔ a, Framo ase ɛma no loodu a na ɛma no kita aboɔ. Nti kɔmɛnkum na ɔde boɔ ato hɔ. Wɔn mu wia na wɔn afra tena kan wei so na mu wia a, mosan so aba kuro no mu aba abɛyɛ campaign. Wofiri sɛ nkurasefoɔ agyimi wɔn. I'm telling you, gradually radio no nti wɔn sua adeɛ, wɔn hwɛ mo, wɔn ahu mo. First na na ɛte saa o, first na na ɛte saa. Na ebeduru baabi no, mobɛkɔ akura n'ase no, monkɔto obiara wɔ hɔ. You won't meet anybody. Wahu, you won't meet anybody. Na nkakra nkakra nso ɔmo nyini wɔn de si wɔn nkrankwanta, wɔn de si wɔn nkrankwanta. Wofi sɛ ɔyɛ member of parliament a wawie, you can buy some of the delegates, but you can't buy the general voters. You can buy some of the delegates sɛ mo se yɛtotɔtotɔ, totɔtotɔ mo no. N'ano baako yi a, Charles Opoku nyɛ saa. Charles Opoku ɔnoa n'ani ntom wɔ so. Ɔmo kyekyɛ envelopes, kyekyɛ envelopes, kyekyɛ envelopes. Nyam na meka yɛ Charles Opoku ne kan n'ano ada ba a wɔn te wɔ Kumawu no. Ɔnoa n'ani ntom, NPP parliamentary candidate a wagyina for bɛyɛ two times n'anu ntom. Ɔsi ne PA, ne special assistant, yɛ maa ne sika. Asɔfo nananom ɔna kan yɛ quote from him. Wɔda sɛ na gradually wɔn mo sesa. Hwɛ baabi a nipa da sani te. Afei maame nsuo no, maame adɔɛfo nsuo no, ɛnna mekyerɛ wo, mekyerɛ wo deɛ ɛkɔ so. Kɔdɔm ahenkuro Aboabo, number 1, number 2, number 3, number 4, Kɔmanteware, kɔ Amasu, from Kyerɛmasu to Amasu kwan. NDC foɔ te akonnwa so na wɔn yɛ ɛna wɔn akaka bɛnsɛm de yɛ kan mu ntie no a wɔyɛ saa na wɔn to abɛtia mo. Ɛna NPP nyansa dodoɔ partyfoɔ mo baeɛ, yɛni sɛ mo ba abɛtoa so. Mo de contractor wei ne certificate nyɛ, mo de krataa ne book long saa ma nnɛ yi mfie 7 ɛna ɛreba yi besim nnɛ. Aboabo number 1, number 2, number 3, number 4 kwan, sɛ wodi agorɔ wobɛwu, sɛ wodi agorɔ a wobɛpɔn, sɛ wodi agorɔ a woba bɛsɛe. Wote dɔm akwan yɛ paa, but wokɔ nkura no ase bi a wɔn mo nyɛ hu. They have member of parliament. Go and see, go and see. Yɛnka obi asɛm, yɛnka wɔn dɛkyɛ, yɛnka wɔn dɛkyɛ wɔ kuro no mu. Ngyekyesoɔ fo ɛna mekyia honourable, ɛna mekyia honourable papapa. Incoming MP ɛnyɛ show wei so o. Honourable a wayɛ adwuma papa, kɔ wɔn fie na kɔkɔhwɛ, kɔ wɔn fie na kɔhwɛ. Member of parliament for wɔn fie a ɔntwa two terms, ɔwɔ ne one term a afei na watwa 2 years ɛkɔ 3 years. Kɔ na kɔkɔhwɛ member of parliament. Mewie a meyi akyerɛw mimi no menni torɔ. NPP MP te sɛ wɔn fie MP, kɔ na kɔkɔhwɛ wɔn fie MP ne wɔn fie DCE. The same party, the same ideology, the same deɛ bɛn deɛ bɛn. Ɛdeɛ na ɛwɔ wɔn fie a wɔn fie develop sa sese. Asatena me ne bɛkasa yi, wɔn fiefoɔ ɛbɛyɛ astroturf. Wɔn fiefoɔ bɛnya astroturf nyɛ sɛ na moka no, wɔn nya astroturf wie a, can you imagine sɛ wokɔ wɔn fie a sese wɔn ba bɛyɛ canopy walk deɛ ɛwɔ Kintampɔ ne Kakum National Park no? Yɛbɛbi, yɛbɛyɛ bi wɔ Asuhyiaeɛ. Wosu Asuhyiaeɛ kuro no mu apa wɔn nsa benkum, wode abusa obiara sɛ hefa na ɛyɛ ɛyi ɛwɔ mfie assembly no ɛne MP no wɔn ba bɛyɛ canopy walk no. Canopy walk o, canopy walk na ebi wɔ Kakum National Park ɛne Kintampo Fula Waterfalls no, yɛbɛyɛ bi ɛwɔ hɔ aserve as tourist attraction to generate revenue. Member of Parliament for wɔn fie, Honourable Paul Twum Barima, adan na party baako, the same party, the same NPP MPs, adan na obi di na wɔn fie deɛ na wɔ wɔn fie, apart from wɔn fie rural bank deɛ na wɔ wɔn fie. Wɔn aka nkura na se nyina prapra baabi da kɔn tikya wɔn nyina nkura asefoɔ nko ara. Saa na meka sɛ obiara kɔ afuom kita na wireless na otie Sompa FM, nti wɔn IGF kura sa compared to Sunyani Municipality. Na busa wɔn ho sɛ NPP foɔ bɛtena akonnwa so yi, monkyerɛ ma adeɛ baako pa bɛtum nto do nsa atene so. Fa mi kɔ wɔn fie, wɔde ahwɛ sɛ obɛnya wɔn fie ayi ni bi ama mea. Wɔn fie, wɔn health insurance, wɔn fie, wɔn police station, wɔn fie, kɔhwɛ police station. Kuro te sɛ Fiapre, kuro te sɛ Fiapre, ɛwɔ yɛ yi ni so. Kuro te sɛ Fiapre, kuro te sɛ Fiapre, police station ni hɔ. Kuro te sɛ baako ni aba, police station ni hɔ. Kuro te sɛ ɛɛ ɛɛ yɛfrɛ ne sɛn, ɛɛ ɛɛ Fiapre, police station. Nsuatrɛ, kɔhwɛ Nsuatrɛ n'ano ada yɛ kan ho asɛn na ɔmo akɔ penti Nsuatrɛ police station. Na kɔ Aboabo number one, number two, number three, number four, kɔhwɛ police station a wɔn fie MP wɔn asu de agu hɔ. Kɔ Kyerɛmaasu, kɔhwɛ Kyerɛmaasu police station, kɔhwɛ wɔn afoɔ police station, kɔhwɛ Sotia no police station, kɔhwɛ Dɔmakwam police station. Adan adan deɛ na ɛwɔ wɔn fie nko a wɔn fie MP no ɛwɔ Nkran a ɔkɔ na wakɔtwe aba, ɔkɔ na wakɔtwe aba, ɔkɔ na wakɔtwe aba. Yɛn nko ara yɛ deɛ yi, ɔnte ne nka mpo ɛwɔ radio so, ɔnte ne nka ɛwɔ TV so. Mmarahyɛ badwam ɔnkasa. Asɛm yi kɔ so a, ɔsi mi mmua. Asɛm yi kɔ a, ɔsi mi mmua. Wokɔ Mɛkɔm kurom a, nsuo tɔ a, Mɛkɔm area hɔ nyinara no, Coronation Park hɔ nyinaa yɛ ma. Ɔsi mi nkasa. New Dɔm akoto kurom mi nkasa. N'ano yɛ te ha yaa. Asɛm si yɛ ɛwɔ Nyenya no, Kasoa Nyenya no ne mpatamu hɔ, MP sɔre gyina sɛyi, ɔsi o mafrɛ Minister for Asomasi, ɔnyɛ na ɔmmra mɛyiyi nneɛma no quickly. Na afei wɔn yiyi nneɛma no. Asɛm si ɛwɔ kurom a, mmara a wɔn di dwuma no sɛ know your constituents' problem so as to advocate for their needs in Parliament. Yɛn kwan mmara hyɛ badwafoɔ yi, wonte wɔn nka. Wobɛte ne nka na ɛyɛ ayi ase. Ɔbaa no wakukuru n'ato so, ɔhɛ no spectacles. Hwan na edi torɔ kyerɛ no? Atorɔfoɔ nko na atwa ne ho ahyia. Yɛn ka no korɛ nkyerɛ no. Wagada sika gu hɔ, ɔde wie ne primaries a ɔyɛ adoe kora yɛbɛto aba ama no, because ha yɛ NPP stronghold. Ɔyɛ kwakuo kora yɛbɛto aba ama. Ha yɛ NPP stronghold. Ha agya kɔ ɛba, agya ba dakoro, agya kɔ a ɔmma. I'm telling you, ebi ade w'ani ato waduro bi so, wode w'ani ato sika bi so, wode w'ani ato nnaada bi so, wode w'ani ato sɔfo bi so, wode w'ani ato malam bi so sɛ ɔnya da bi a hɛ dakoro pɛ yana Yakubu anda ne pɔm twa ne ti sɛ kwaman hene na waben rough. At long last you saw it. Berekum manhene Daasebrɛ Dr Amankurade Awuo, consultant surgeon, Nana kɔ adurom. Nana, baabi a wɔ bia, Nyankopɔn fa akra nsi yie. Waben sɛ gya ɛwɔ nwomasua mu bɛ. Nana kɔ adurom, ABTS CEO, na wɔ sika kyɛn no, na wɔ sika kyɛn no bɛ ɔhyɛ firigye mu. Yɛkyɛw aman hene ɔmo gu firigye mu wɔ bono a wobɛkɔ w'akyi ɔda sɛ na wodeɛ yɛ saa. Kyerɛ me adeɛ baako munya wɔ mfie deɛ no bi na sɛ ma me nneɛma, ma me nneɛma, ma me nneɛma. Kɔ wɔn fie na kɔkɔhwɛ health insurance office a ɛsi wɔn fie na berɛ Sunyani kurodua wei mu sei, Sunyani kurodua wei mu, na kɔ Circuit Court akyire hɔ, assembly akyi hɔ, kɔhwɛ health insurance office a first na wɔn wɔ mu, ɛnɛ wɔn atu akɔ hehe. Go and look at them. Ɛdeɛ na wɔwɔ wɔn fie nti wɔn fie MP o develop saa to the extent sɛ seesei wokɔ a, yɛba abɛnya 300 capacity bed ɛwɔ wɔn fie, yɛbɛnya astroturf ɛwɔ wɔn fie, yɛbɛnya overhead o sɛ deɛ bɛn deɛ bɛn canopy walk ɛwɔ wɔn fie. Na afei wɔn gradually wɔn fie bɛgye Sunya animonyam, wɔn fie bɛgye Sunya animonyam. Sese akwan ahodoɔ aka wɔ dɔm wɔn yɛ ka wo pɛ regional capital ndɔm agye because yɛkita stadium mmienu, yɛwɔ stadium. Hwɛ mu kuro obi a wakɔ premier na ano ada. Hwɛ, hwɛ park a wɔbɛbɔ bɔɔl wɔ so. Ndora mekɔ gyina park so na me werɛ aho. Ɛno wɔn nso wɔn yɛ super zonals common sound system mpo muntumi nhan bi. Common sound system ti sɛ dɔmaafoɔ ne ayi amasufoɔ na ɛbɛbɔ a, na sports director gyina dɔmaa. Dɔmaa su, dɔmaa su, salvation. This colloquial tetekwaa style of leaders ɛna wɔn wɔ Bono region wei mu. Na wɔn bɔ bɔɔl ɛwɔ Coronation Park. Coronation Park. Na sound system kura bi nsi hɔ. What I say? Yɛde wei bɔ bɔɔl. Yɛde wei ɛbɔ bɔɔl. Kuro no a yɛte mu no, sports wa no, education no, akwan no. Hwɛ kuro te sɛ Sunya no kuro deɛ wɔ mu. Ayi traffic light asɛe ma municipal traffic light ɛnna woduru hɔ a gye sɛ wode wano ɛyɛ ayi wode wano wode wano saa municipal traffic light ɛnyɛ adwuma. Na ano ada na Nyame adom yɛka potholes a Nyame adom mutuatua potholes ne nkakra nkakra ɛma yɛn. Ɛno koraa hea. Hwɛ Sunya kuro deɛ na hwɛ Nana Ahema anim hɔ. Ɛkɔ twene amanfo. Hwɛ yɛka ho asɛm saa bɛpem ɛnnɛ. Yɛka ho asɛm saa bɛpem ɛnnɛ Nana Ahema anim hɔ. Nana Ahema anim hɔ. Wote aseɛ? Hwɛ kuro te sɛ baako ni aba. Hwɛ kuro te sɛ Yahima, Kotokrom, New Doma, saa kuro akɛseɛ wɔ nipa egu ɛboro 15 to 20,000. Police station ni hɔ. Police station ni nti sɛ asɛm si wɔ Yahima, asɛm si wɔ Kotokrom wode kɔ kyerɛ akwan no so hɔ a, na asɛm si a, gye sɛ wɔke saa nante saa fa criminal, sɛ ɔde ne bɛnante o, sɛ ɔde bɛfa car, ansa na wɔatwam abɛsena kɔ municipal. I mean, how? Kuro bɛɛ na ɛte mu no. Kuro a nipa aboro 15,000 ɛwɔ mu no, police station nim. Kuro aboro 15,000 New Doma Kotokrom yɛ Ahima akyi hɔ police station ni saa area nti biribi si a you walk almost bɛyɛ sɛ 15 miles from Yahima Kotokrom before you reach municipal police station. Saa ta na kurɔmfoɔ no koraa no wabrɛ. Wayɛ brɛ a kurɔmfoɔ kɔ. Mabrɛ kɔ. Look. Deɛ na ɛsɛ ɛba saa. Kɔ Nsuatrɛ SDA school mu. Nsuatrɛ class 4, class 5, class 6. Upper. Schoolfoɔ, teacherfoɔ nankasa na etuatua sika, wɔn printing sika ɛna wɔn de bi yɛ school. Nsuatrɛ SDA. Wosi mi boa a, kɔ Nsuatrɛ SDA. Wonim Nsuatrɛ SDA a, Nsuatrɛ SDA school no, primary no, ɛwɔ ɛyɛ baabi a wɔn health center bi a esi hɔ a wɔn kwan tantan hwɛhwɛhwɛ baabi a wosi baabi a wɔn ahemfie no wɔ Nsuatrɛ a wɔde kɔ health center na wahu hɔ. Nsuatrɛ ahemfie no, Nsuatrɛ ahemfie fɛɛfɛɛ no, ɛhɔ kwan no deɛ ɛyɛ kakra bi ketekete. Saa kwan no straight ɛde kɔ wɔn hospital hɔ no, hwɛ saa kwan no. Asɛ sɛbe panyini a yɛde amanyɔ nsɛm ahyɛ ne nsɛm no, asɛ ɔma kuro no mu. Kuro no mu sum, kuro mu tantantantantantantantan. Eduru fie da na wɔn di fie de gye wɔ Nsuatrɛ a, asɛ sɛbe mpere aduasa, asɛ mi kurom di aba nyame ama burofuo de ma hu ne ntam kwan, ɛne mpo kwan tenten ayɛ kama. Na kwan so atutu tantan na kunkurum kunkurum poso poso na wabu runabout. Wobu runabout na sɛ wokɔ wɔn health center na meka na n'akyi ɛna Nsuatrɛ SDA school no ɛwɔ no. Ɛhɔ na me se atikyafoɔ na ɛwɔ hɔ naa na wɔn aboaboa sika no a wɔn esi classroom block ɛwɔ hɔ. Meanwhile, wokɔ Ayakoma so a yɛsi dan si hɔ almost bɛyɛ sɛ 4 years ago. Dan ni si hɔ Ayakoma so, maame kyerɛ Ayakoma so. Baabi a Sunyan man hene Nana Bosoma Asɔnkrawi ne Kyeame, Kyeame Apia Kubi. Sɛ ɔyɛ Ayakoma so, baabi a Kyeame Apia wɔ ne Ayakoma so. Good. Ayakoma so baabi a Kyeame Apia Kubi. Ɛyɛ chɔba dɛdɛdɛdɛdɛ no. Baabi a Rebels hwan hwan wɔtɔn mo ne ade ade wɔ hɔ no. Mo saa school n'akyi. School bi wɔ hɔ. Woduru hɔ a, kɔ hɔ na kɔkɔ hwɛ. Yɛsi dan de asi hɔ. Naano yɛkɔ hɔ. Yɛsi dan de asi hɔ. Yɛmmie ano. But if you go to Nsuatrɛ hɔ a, san so yɛ ayi Sunyani West hɔ naa na akwaraa te dan mu. Naano a wɔyɛ nsɔhwɛ mekɔ tetɛ hɔ. Na akwaraa atwerɛ exams na nkwaraa mmiɛnsa na wɔn te ayi bench so. Maame nkɔ Gyato Nkwanta. Nana Kwasi Kuru ɛyɛ Gyato Nkwanta hene anaa di kuro. Tie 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 o. Tie. Efiri ha ɛkɔ ɛyɛ Gyato Nkwanta. Hwɛ Gyato Nkwanta wɔ baako ni aba. Nana Kwasi Kuru Sompa FM ni maakye. Nana maakye o. Nana maakye. Nana Makye. Yɛ so nana. Na Nana Kwasi wo ho yɛ deɛ? Nyame ne mu mpaebɔ, me ho yɛ paa, Nyame ne mu mpaebɔ. Adeɛ kye yɛ yi, wamanfoɔ a wɔn ɛwɔ Gyato Nkwanta, wɔn nyinaa ho te sɛn? Oh, yɛ Nanketewa. Ɛwɔ Nanketewa ho yɛ paa. Nanketewa. Yo. Na Nana wada Roma o. Wo na Nanketewa kuro no nyinaa nananom de ahyɛ wo nsa sɛ di kuro anaasɛ ɔhɔ hene. Sɛ wode w'ani bu a, nkuro a atwa Nanketewa ho ahyia yɛ dodoɔ bɛyɛ sɛn? Ɔda ama. Nkuro atwa Nanketewa ho ahyia deɛ ɛkɔ bɛyɛ 15. Wo sɛ? Ɛkɔ bɛyɛ 15, 15. Nkuro nkumaa a atwa Nanketewa ho ahyia nkɔ bɛyɛ sɛ 15. Ampa, saa. Nti na nase wode w'ani bu a, nkwadaa development ho asɛm na yɛka nti wei deɛ ɛyɛ a menka no amanyɔsɛm. Nkwadaa a wɔn esua adeɛ nom nsuo ne nneɛma wode saa nkwadaa no nyinaa ne mpanimfoɔ ka ho a, na nketewa mo yɛ bɛɛ bɛɛ sɛn? Na nketewa deɛ ɛbɛnya bɛɛ sɛ 5 5 1.5. 1.5 1.5 to bɛyɛ 2,000 nipa nko ara. 2,000 saa. Mo nana wɔda Roma mo hɔ na yɛbaeɛ a sukuu bi wɔ a nkanea ni hɔ no. Ɛɛ nɔkorɛ. Nti hwan na tɔɔ generator no? Ɔdeɛ nana wo kɛ schools wɔ hɔ no yɛwɔ private schools bɛɛ mmiɛnsa. Okay. Na afei kɔ aban so deɛ no baako. Na aban deɛ no nea ɛteɛ ne sɛ nkɔdɔ ɛwɔ no ɛkɔ bɛɛ 600. Ayɛ sɛ kura nkɔdɔ no abu yɛ so. Yɛfa kwan bi sɛ bɛyɛ yɛbɛsi dan baako ama wɔn. Aban deɛ no nkɔdɔ ɛwɔ mu ɛkɔ bɛɛ sɛ 600. Na wɔn school feeding wɔ hɔ. School feeding wɔ hɔ. Mo na nana school no deɛ wɔhe na na wɔn yi so generator no. Ɛyɛ aban deɛ no. Ɛhɔ na wɔn yi so generator na ɔsɔ na ɛyɛ tototototo no. Ɛno deɛ generator no koraa sɛ ɛkɔ bɛyɛ fie mmienu ɛkyɛ sɛ awofo no sɛ wɔn atua sika sɛ sɛ ahokyere aba nti wɔn ntumi ntua sika bi nti generator no koraa sɛ esi hɔ. Nana adan na school no yi so generator. Ɛsɛ nea ɛbaa sɛ yehu sɛ sɛ biribi ayɛ computer asɛm nti awofo bɔ mmɔden anya computer ma nkɔdaa no. Afei nea ɛka yɛ ano sɛ ɛyɛ nkaneasɛm. Nkaneasɛm nso yɛtwe yɛ a ne yɛnya bi. Nti awofo no de to wɔn ho sɛ bɛtɔ generator ama school. Aha, nti awofoɔ no ankasa na modwene hunu sɛ ɛsɛ mopɛ generator because of ne computer ne light ne wɔ nti. Na nti sɛ na nketewa kuro deɛ no nyinaa no kanea ni hɔ. Kanea ni hɔ. Na na efiri na efiri na nketewa ɛba Sunyan ɛyɛ nkwansini sɛn? Oh, ɛfiri bɛyɛ mefa sɛ kwansini bɛyɛ mmiɛnsa. Ah! Kwansini mmiɛnsa. Nana efiri efiri na nketewa ɛba Sunyan kuro deɛ regional capital kwansini mmiɛnsa. Kwansini mmiɛnsa. Ɛna nkanea ni hɔ. Kanea ni hɔ. Na na nea nea awerɛho koraa ne sɛ nkanea no Kwasi Port Tam yɛde twam kɔ wɔsi ama ɛyɛ communal labour sɛ wɔn bɛma ebi yɛ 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 ɔma ma yɛ. Na yɛ adeɛ bi ɛha yɛ paa. Na Honourable Kwasi Pɔn firi mu yi, Nyame fa ne kra nsi yie. Akyɛ paa, ɛkɔ bɛyɛ sɛ mfie 8 a na ɛbɛn. Nana nti anamɔn bɛn na anamɔn bɛn na wo so a woyɛ ɔhene no watu de afa ho wɔ assembly hɔ sɛ adɛn na yɛte ɛyɛ na nketewa na yɛatwam kɔ nkanea na atwam kɔ kuro no de sɛn ɛɛ wɔn wahyia. Nana anamɔn bɛn na watu afa ho? Nana meda ase anamɔn atu deɛ ɛdɔɔso bebree. Yɛne Nana Kyidɔnhene ɔne hwɛ hɔ. Yɛne ne nyinaa kɔ regional minister hɔ, yɛakɔ MCA hɔ. Na nea ɛte sɛ yɛkɔ regional minister hɔ, ɔhyɛ yɛ bɔ sɛ ɔbɛboa yɛ. Ampa post baeɛ, post baeɛ, yɛhwɛ yɛ ara nhoma no nka ho. Nti na yɛ adeɛ ha yɛ paa. Nti wo sɛ mokɔ hwan hɔ? Yɛkɔ regional minister hɔ. Deɛ ɔte so sɛsi yi. Deɛ ɔte so sɛsi yi. Honorable Justin Owusu Banahene. Saa, ɔhyɛ yɛ bɔ sɛ ɔbɛboa ampa ɔde post no baeɛ. Nti yɛhwɛ yɛ na nhoma no mma. Nti nea ayɛ no sɛ yɛa yɛdi deɛ ho toɔ. Wowɔ sika a na agya wapɛ bi na watea no. Ah, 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 ah. Nana awerɛho o, awerɛho paa, yɛdi ho yaw papapapa. Nana na MC yɛ ɔte akonnwa so waba hɔ, ɔbɛtena so waba hɔ. Ɔmma hɔ, ɔnsii hɔ koraa, ɔnsii hɔ. Nana, ɔka sɛ waba na ɔboa, ɔnsii hɔ, ɔtwam kɔ wɔ ɔsi ɛda bi a ɔnsii hɔ koraa ni hɔ, obi sɛ yɛahia asɛm. Ah, Nana, wote akonnwa kɛseɛ so o. Honorable MC, Honorable MC bɛtena akonnwa so no. Nana, me na Ansu Kumi, ɔnsii ayi, ɛfrɛ ne sɛn? Ansu Kumi. Ɔnsii kuro no mu da. Ɔnsi ano akyerɛ mɛ deɛ koraa duru anka sɛ ɔne yɛ wɔ amanso. Wodu a ɔnhwɛ kuro no koraa mu. Ano akyerɛ mɛ. Nana dɛ monto aba anaa? Yɛto aba. Na yɛto aba. Ɛna MP duru hɔ a nti na yɛto oh. yɛto aba wie yɛ ɔnabo MP waba hɔ. Oh, ɔnsi nana ɔnsi hɔ. Yɛ yɛnim ara ne sɛ sɛ ma ɔbɛpere fɛs no mm. ɔne James Mensah na ɔba a ɔbɛdaadaa yɛ ntoma efiri hɔ no ɔnsi hɔ ɔtwam hɔ koraa na wakata n'ani. Ah! Sompa FM. Enti yɛto aba 2020 wie no, Honorable Kwasi Ameya kyerɛ me, Member of Parliament, onsi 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 na nketewa. Nana gye me di meka kyerɛ sɛ onsii hɔ koraa na wɔbɛhu sɛ yɛ ho te sɛ onsii hɔ Ameya kyerɛ me mena meka. Nana nka me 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 nyi w'akyinnye na deɛ nti ama me sɛ sɛ because sɛ waba hɔ a wontumi mma na nketewa berɛ a womma na nketewa ahemfie. Saa, saa, saa ne kwan so a. Ɛna nnipa bɛyɛ sɛ 2000 a mowɔ hɔ no, Honourable Member of Parliament duru hɔ a hwim, MC duru hɔ a hwim. Hwim. MC yɛ ba wɔnsii hɔ koraa mbisaa hwee. MC na Honourable MC Kumi ɔnsii hɔ koraa ɔnnim deɛ na nketewa kuro no koraa da. Asantase wahu mpanyinfoɔ awu. Nana da me baa hɔ no na nsuo bi da aseɛ hɔ mo de me kɔɔ hɔ. Ayi carpentry shop hɔ no. Ɛna mekɔhwɛɛ nsuo bi a wɔn se moka kyerɛ me sɛ Honourable Ama Kumi Richardson former regional minister etuiɛ saa nsuo no mm. ɛda so ɛda ɛda saa nsuo no da so wɔ hɔ. Oh, Honourable one ade Kum Richardson deɛ wɔntu nsuo ama yɛ o wɔntu nsuo ama yɛ. Wɔn na etu saa nsuo no. Baako ɛno kora NGO bi no bɛtum ayɛ. Na nketewa nsuo yɛ baako pɛ. Ah. Adeɛ kye na nkwadaa bɛkɔ sukuu koraa yɛ den ma wɔn. Ah, nana, na nketewa kurodua no nyinaa woka nkuro bɛyɛ sɛ dunum, mu nsuo yɛ baako pɛ. Borehole baako pɛ, ɛno koraa etum ayɛ kɔ bɛyɛ sɛ 15 years ni. Andi obi no bɛtum ayɛ. Ah, ɛnna ɛwɔ soro hɔ no. Ah, baako no. Na deɛ wɔatu no wɔ aseɛ hɔ no ɛ? Aseɛ hɔ no deɛ Ɛno NGO foforɔ bi ne bɛtuiɛ but amma. Nsuo no amma koraa. Na kyɛ sɛ na kyɛ sɛ apart from pipe no ase bɛyɛ 15 years no no aban a ɔte aso ne aban a watwa no biara no nsuo ho asɛm da ɔnyɛ hwee maa mo. Nana me na meka kyerɛ mu ntwa torɔ. Nti sɛ nsuo no sɛe a deɛ ɛwɔ aseɛ hɔ no a ɛwɔ fam hɔ ɔna mokɔsa nom. Ɛno ara ne yɛsa nom. Agya ɛno ara ne yɛsa nom ɛbɛyɛ ne dɛn. Na nana nti ɛneɛ sɛ woda a wo nna ɛna wo nkurɔfoɔ de haw bɛku wo o. Nana na ɛdeɛ bɛyɛ ne dɛn? Matu ho anammɔn saa afei da koraa mehu nea menka. Ɔno nso ahu sɛ mayɛ bi. Me kuromfoɔ no ahu sɛ mayɛ bi. Nti nana, nana nti mo charge mo phone wɔn? Phone no yɛ charge agye sɛ yɛde ba baako ni aba. Awurade Nyankopɔn no. Yɛ ba baako ni aba. Efiri na nketewa. Ɛna koraa ne sɛ, yɛ Rainbow Star School wɔ hɔ. Yɛ Global Schools wɔ hɔ. Private schools bɛyɛ mmienu ka ho. Yɛn nyinaa yɛnya nkanea. Yɛakaakaakaakaa ɔmo mfi yɛ. Na yɛ sɛ three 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 private schools ɛwɔ Nanketewa. Mɛra mɛka kyerɛ nana. Ba wɔn ni nkanea. Wɔn ni nkanea. Ne nti nana mahu sɛ wɔn a ɛyɛ aban adwuma na wɔn a ɛnyɛ aban adwuma asɛ yɛsisisi adan akɛseɛ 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 wɔ Nanketewa. Nti saa adan no nyinaa nkanea nim. Nkanea o, na nea ɛteɛ ne sɛ, afei na merema ma ɔda sɛ sɛdeɛ ɛteɛ yɛde yɛn ani to aba so ɛbɛha yɛn. Nti sɛ nnipa bɛyɛ mmienu mmiɛnsa, mobɛtumi a, na moaka abom na moatwe. Saa ne yɛayɛ no kakrakra. Nti wadaworoma waa na wama ɔda sɛ sɛ nnipa no bɛtumi deɛ a montwe. Ɛɛ, ɛntwe. Yii, Nana Kwasi Kuru Nyame anim ni, ɛneɛ wo brɛ o. Nana brɛ deɛ mebrɛ wobisa me nkurɔfoɔ a mebrɛ kyerɛ sɛ but wankasa so o fight nso wayi n'ani koraa afi yɛ so wayi n'ani afi yɛ so koraa na meyɛ akyerɛ ma deɛ bɛka sɛ ɔne yɛ wɔ asɛm mo mo koraa mo mo nto mo ne fake fake mo nto aba mo nto aba ma MPP anaa yɛto aba nana ɛbɛyɛ ndɛ agya yɛtumi wɔ hɔ akyinnye ni hɔ ɛna member of parliament duru hɔ ahwim ɛna MC duru hɔ ahwim ɔsi ɔpa a mini ɔni Na sɛ yɛn nyinaa yɛnhyia na menka nokorɛ yi nkyerɛ no. Sɛ Honourable MC bɛtena akonnwa so no. Bɛka sɛ ɔde yɛ wɔn aka. Na wankasa so wahɛ da wahɛ da apɛ no wahɛ da apɛ Honourable Kwasi Amia kyerɛ me sɛ. Oh yɛkɔ yɛkɔ de nnɛ bɛba ɛbɛba mu nya abota ɛbɛba ɔbɛba baasa ɔno abɛba hɔ deɛ nsi hɔ. Na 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 ayi mo mo yare a mo mo ba hospital wɔ yi. Ɛbɛ fi hɔ dɛ. Chip compound so ni hɔ. Chip compound ni hɔ. Na nea awerɛho koraa ne sɛ, na wotie. Metie nana. Koko hyɛ bi wɔ hɔ. Ɛsɛ sɛ ɔno gya koko no to. Ɛ deɛ wɔ kwan no ho wɔ no. Ɛhɛn, ɔno ma yɛ nurse baako koraa mɛtena hɔ sɛ bi a in case sɛ asɛm bi ba saa a yɛbɛkɔ akɔyi no aka bɛteteɛ atu hɔ no mu atu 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 atu. Koko hyɛ no si hɔ kwa a yɛnyɛ hwee. Nti wo as di kuro deɛ nka waka kyerɛ aban sɛ nka ɔma mo nurse baako mmienu agya nka yɛwe nkwadaa anaasɛ obi yare a yɛmfa no wo deɛ watu ho ana mo aprepare baabi ama aban no but aban no so wɔ mfiw. Saa. Na na ni gyesɛ baako ne sɛ wotie. Sukuu no yɛahu sɛ nkwadaa no dɔɔso. Afei nso firi na nketewa kɔ sunyane kɔ aware. Gye sɛ yɛayɛ yɛapɛ nurse bi ama wɔn a in case sɛ asɛm bi ba a bɛhwɛ nkwadaa no. Ɛndeɛ awofo no ano tua ne ka. Ah, mo ankasa moapɛ nɛɛseni de ama ɛyɛ sukuu no? Sukuufoɔ no. Sɛ in case akwadaa no bi yare ne ho dodo no anaasɛ ne ho yɛ hye a, na nɛɛseni no na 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 hwan na ɛde nɛɛseni no maa mo? Ɛyɛ NGO bi ne bɛ sii dan no maa yɛ. Na ɛyɛ sɛ awofo awofo no yɛmpɛ nɛɛse a ɔbɛhwɛ wɔn no. Nti bosome biara awofo no tua ne ka. Na nɛɛseni no ɔyɛ aban nɛɛseni anaasɛ mo ankasa mo nɛɛse? Aban nɛɛseni a wakɔ retire. Ahaa, ɔyɛ retired nurse. Ah, saa. Awurade nya. Na sɛ nana nti kuro na mo tim no na kyɛ sɛ mo mo kuro na mo ti no mo mo ni hwee o. Yɛ ni hwee, abare mmaa yɛ hwee sei. Abare mmaa yɛ hwee hwee. Kanea deɛ koraa na awerɛho. Kanea firi atwam adu yɛ osi a, osi a. Sabo bɛsan yɛ keka ho. That's just 3 months no. Kakrakakra ɔmo mfi yɛ. Ɛyɛ kyirimogya kyirimogyafoɔ nyinaa bɛnya nkanea o. Ayi ɛ ɛ kyirimogya kyirimogya nyinaa bɛnya nkanea agya mo o. Ɛnna ɛnna ɛbɛyɛ dɛ ɛdɛ nti ne ɛfa ne ntua ma nso wɔbɛka ne yɛ tie. Sompa FM. Na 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 mo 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 wɔ mo wɔ amansan agya nan bea. Amansan agya ne abea deɛ ayɛ sɛ biara ntumi wɔ ne fie ayɛ adeɛ abɛɛfo deɛ no bi. Nti wokɔdi afie a watu bi wɔ ne fie. Nti deɛ ɔnni bi wɔ ne fie no na ɔhɔhoɔ ba na ebi a na sɛ ɛnde ebi nwuram. Ɛnde ɔhɔhoɔ ba na ɔsrɛ no a sɛ agya ɛno deɛ ɛyɛ adeɛ a ɔsrɛ ɔsrɛ wontumi nka sɛ ɔde bɛbɔ no tirimɔden bɛma no kwan. Ei ei efiri na nketewa ɛba. Nana yɛ asɛm awerɛhoɔ o asɛm awerɛhoɔ kyerɛ sɛ bɛkasa Ghana no yɛnka ho biribiara ni hɔ a yɛnsa ɛ DC bi no bɛba a ɔmma hɔ MP mma hɔ nti sɛ sɛ yɛaka nsensɛnmu yɛhu ne yɛyɛ. Na wɔn atwam akɔ wawasia. Na wɔn akɔyɛ campaign. Saa. Nti na na afei wo na woyɛ kuro ne wura. Nti afei mo twɛn sɛ amanyɔfoɔ bɛba hɔ abɛbɔ kyenku na mo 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 moatie wɔn asɛ na moato aba anaa? Nana wadaworo ma ɛno deɛ yɛadi ata so paa sɛ amanyɔni bi a ɔbɛba hɔ biara no sɛ ɔbɛba abɛsi no so woba mɛka kyerɛ bi ne yɛ maka kyerɛ amanfoɔ sɛ biara nkɔ baabi a wopɛ. Biara nkɔ n'afuom. Na sɛ ɔbɛkasa atia akyerɛ nkonnwa a ɔkasa akyerɛ wo. That's all. Na na adeɛ wei de sɛ nka wotumi yɛ a nka da no mɛba abɛgyina hɔ na afei nka ma video sɛ nka wobɛhwɛ no bi a NDC parliamentary candidate anaasɛ ayi MP ɔte akonnwa so na waba na wabɔ dwa kɛseɛ na wama mo date na wonim deɛ ɛyɛ me ya nana sɛ wɔn ba a na wɔn de generator asi wɔn kaa no mu na wɔn akɔnɛte nkanea sɛ yɛ nwummerɛ a na wɔn akɔnɛte nkanea nti wɔn wie na wɔn atutu kɔ wɔn ba a wɔn nsuo na wɔn no waseɛ hɔ no wɔn nnum bio wɔn kita bottle water nsukɔm de na na wɔn de abrɛ na wɔn de handkerchief akyekyere ho na ɔno ɛnnom owie a na wagya mo hɔ nti kana na wei deɛ nka da koro ɔbɛbɔ dwa kɛseɛ saa bɛwie no na mobɛte sɛ nka ɔreba no hwete hwete ha nana metie. Nana wonim biribi? Daabi nana. Deɛ ɛteɛ ne sɛ wɔn anya adwene bi sɛ sɛbi wɔn a wɔn nyinaa yɛ northerners northerners so wɔn nyinaa NDC foɔ ti ɛde ahɛba gye sɛ once a ɔyɛ NDC so no deɛ ɔsi Kwame yadeɛ ɔti ɔti kɔkɔkɔkɔ. Nti wɔn wɔ deɛ obi bɛsɛ perception ne sɛ wɔn a ɛwɔ nanketewa area hɔ no nyinaa no sremfoɔ no dɔɔso kyɛn mo akanfoɔ no nti wɔn wɔ adwene sɛ wɔn nyinaa yɛ NDC foɔ ɛna woyɛ den wɔn nto aba ama MPP nti mebɛtwe nkani ama wayɛ dɛn. Afei na mate asɛm no ase. Bebrebe nyinaa no no yɛka yɛkyerɛ no baabi a mekɔ akɔyima no yɛka bebrebe nyinaa anka ɛbɛyɛ sɛ ha no si dan na nketewa nya nkanea. Awerɛhosɛm bɛn ne kyerɛ Na wei? sɛ woyɛ good politician koraa a, sɛ woahunu sɛ saa area ha sei, wɔn yɛ NDC foɔ na apɛ sɛ wo convince wɔn a, nka wotwe nneɛma kɔtwe nneɛma kɔtwe nneɛma kɔ no, ɛtumi Saa, ɛtumi twe saa, nkurɔfoɔ binom koraa sɛ ah, saa, ebi NPP foɔ saa, baa yei, yɛ koraa yɛyɛ saa, NDC foɔ no, NDC baa no wɔn antumi anyɛ hwee ama yɛ, bɛn NPP foɔ ba wɔn saa, ama yɛ nsuo, wɔn ama yɛ nkanea, wɔn ama yɛ wei a, anyɛ hwee nnipa saa, du sesa wɔn adwene, obiara wɔ mma mmaako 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 a, sɛ wokɔ ano no o. Saa. Ah, Nana mo asɛm yɛ awerɛho paa o. Nana awerɛho, boa na sɛ metwa mu kɔ kuro sua na boa kuro sua na matu hɔ nyinaa nkanea hɔ. Bɔne bɛn na na nketewafoɔ yɛayɛ? Bɔne bɛn ne yɛayɛ? Ɛkyɛ sɛ nkanea Ah, no deɛ because nano yɛayɛ nana koraa metwam kɔ. kɔ kuro sua number 2. Ah. Akura me se apaa so akyirikyirikyirikyiri. Eh, eh. Na wɔn anya nkanea na efiri na nketewa ba regional capital ha kwansini Ah. mmiɛnsa mu ni nkanea deɛ a. Na na bɛ charge phone mu bɛ charge phone agye sɛ ɔkɔ baako nyina ba awɛ wo sɛ bɛn sɛ wo nti no na kyɛ sɛ ayi ɛ ɛ ti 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 wobɛhwɛ tv a gye sɛ ɔba baako ni aba tv deɛ koraa deɛ ɔbɔɔbɔ awurade nyankopɔn ɛndeɛ bi koraa nyɛ na sɛ wobɛhu ga wobɛhu ghana mampanyin a gye sɛ bi a moba baako ni aba na obi yi ne tv wɔ kwan ho a saa saa na sɛ ayi monwe monwe ase o Dabi, dabi, dabi. Monwe as nnam ɛhyɛ firigye bi ni hɔ. Dabi. Awurade Nyankopɔn. Ɛsɛ awerɛhosɛm koraa sɛ kɔmputa na ɛtɔ ma nkɔla yi ɛsiane sɛ generator no asɛe nti kɔmputa no nyinaa gu hɔ kwa. Ɔfo nso hyɛre hyɛ honam mu ayɛ den kɛ ni hɔ. Dabi. Pɔsɔ bɛ no so. But moyɛ moyɛ nkɔla no so yɛ ICT. Wose. Nkɔla no yɛ kɔmputa wɔn yɛ kɔmputa wɔn twerɛ ho exams. Ah, ɔno yɛ kɔmputa ɔba sɛ sɛ ɛsiane sɛ generator no nyɛ adwuma teachers nso nhu nea ɔno bɛyɛ. But nana woyɛ da BC na ɔmbɛtwerɛ ɔmbɛtwerɛ kɔmputa o. Ɛɛ sɛ deɛ ɔno bɛtwerɛ nana sɛ deɛ yɛ adeɛ da hɔ. Awurade Nyankopɔn. Ɛɛ na nketewa deɛ yɛhu amane o. Nti akora no akora wei ɛkɔtwerɛ BEC kɔmputa na yɛfrɛ no ICT na kyɛ sɛ ɔne ɔne ɔno a ɔnsua but ɔkɔduru classroom hɔ a ɔbɛtwerɛ ho nsɔhwɛ. Afei na ɔbɛtwerɛ afei na ɔbɛtwerɛ. Sɛ sɛ na na nketewafoɔ deɛ ɔno deɛ apeta nkuruwa mu paa yɛ tan na ɔno tan yɛ ɔno tan yɛ paa because MC mma hɔ MP mma hɔ na tia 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 sɛ na ɛka Ghana ho ah. na nketewafoɔ ɛka Ghana ho ah. nana ah. eh, MC mma hɔ MP mma hɔ na ɛne sɛ nana wokɔ hɔ so ɔse yɛbɛba nketewa deɛ Gye sɛ Nyame ara na bɛka asɛm ama yɛ. Oh, Awurade na na wama me werɛ aho anɔpa yi papapapapa. Nana, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛna ɔmanfoɔ yi atu hɔ anammɔn saa na deɛ ɛteɛ ne sɛ regional minister ɔka sɛ ɔbɛpɛ post, ampa post no aba. Nwoma aka, yɛatwe atwe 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 ɛmma. Ne mama ɔda sɛ wo a wɔ sika bi atumi twe. Nti regional minister na maa mo poll no wɔn. Ah, ɔne maa yɛ post, ɛndeɛ maame no yɛ adeɛ. Ayi Justin Owusu ba na hene. Wayi ama koraa, wayi ama. Aw. Ɔka ɔka sɛ ɔbɛ post na ni bosom yɛ ba yɛ ampa. Aw. Na wɔma mo post wɔma mo ahoma yi. Ose. Nka wɔde post aba a wɔbusa no sɛ ne ho aka deɛ wɔ yi. Ɛno mmom ne ɛkɔ bisa no ɔnhyɛ sɛ contract ɔne de ma contractor bi soft contract. Na contractor. Ɛnyɛ ayi ayi Pat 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 Hayford. Ah. Ɔtaataa no kyerɛ sɛ nneɛma ne nsa nkaa nti ɔnhu ne sika ɔde bɛyɛ. Dadadadada yɛbaa na nketewa bɛpem na kɔntrata nso ne nsa nkaa nneɛma no. Ose. Mese dadaada yɛbaa na nketewa bɛhwɛ yɛ a ɔkaa kɔntrata nso ne nsa nkaa nneɛma no. Ne nsa nkaa yɛafrɛ adeɛ ne kɔntrata no kɔɛ de ma ɔkyerɛ sɛ ɛbɛba nnɛ ɛbɛba kyerɛ ɛbɛba nnɛ ɔde ka twam ɔda biara kɔ wɔ ahyia de ka twam ɔda biara na namani kɔ wɔ ahyia. Nti wɔwɔ nneɛma Wa wasua nneɛma no deɛ ne nsa aka but na nketewa deɛ deɛ ne nsa nka. Ɛɛ sɛ ɔmɛyɛ one this one this one factory no ɔmɛyɛ no wɔ hɔ nti ɛno ara na ɔnom adwene wɔ so. Ah, Awurade Na ɛsɛ Nyankopɔn. na nketewa fo ɛyɛ mmɔbɔ ɛka nsinsiɛ mu yɛntumi hu si yɛnkɔ Ghana o si yɛnkɔ Ivory Coast o ɛni yɛ ama ne hunu no no. Nti na na sɛ sɛ dɛ gye sɛ wo ne Nyame ara no bɛboa ɛ. Deɛ ɔyɛ a mennu abɔre mu. Ao, ao, Nana menhu deɛ menka mpo, woama me werɛ koraa ho. Ɛyɛ awerɛhosɛm o, ɛyɛ awerɛhosɛm. Na nketewa, wofiri ha kɔ su no, baako nya baako ɛsɛ wɔn so ama a, na nkanea nni hɔ. Ɛna ɛyɛ. Ah. Ɛɛ. Ɔno deɛ apeta nkuruwa nsaa kan yɛ sɛ matress no bɛto aba ama NDC nti. Ɔno wia koraa. Ane akyerɛ baabi akora akyiri yɛ kɔkɔkɔ. Mfiri hɔ da. Ah. Ɔpa a ɔgyina no. Ame akyerɛ me. Ɔkɔɔ ɔbɛyɛ 60 years ni. Sɛn sɛ waduru na nketewa kurom hɔ agyina hɔ pɛn. Waduru hɔ agyina hɔ pɛn. Nana, ɔpa a me ne face to face. Ne ne nyina nhyia. Na nea meka me boa a ɔyi ma no. Ɛna MC nso a yɛde kuro no ahyɛ wo nsa no. MC nso baa yɛ ɔsii hɔ da. Ɔnaboa nsi kuro ɔsii hɔ. Ɔtwam kɔn ɔsi a. Dago bɛsa ne kyiri bɔgya nyina ɔsii hɔ. Na mekyerɛ sɛ yɛanya tan o. Na nketewafoɔ yɛanya tan. Na Nyame ara bɛka yɛ asɛm ama yɛ. Yɛanya tan. Kyɛ sɛ nsuo ni hɔ, nkanea ni hɔ. Na sɛ biribiara akɔyɛ biribiara akɔyɛ mo ara awofoɔ no mo na mobɛtɔ mo computers mo na mobɛtɔ mo generator mo na mobɛtɔ biribiara mo na moakɔpɛ nurse ni na ba abɛtena hɔ. Saa. Na na menka ntua wa so sukuu yɛ baeɛ no. Nkwadaa fi sukuu no no, na ohun bi koraa wobɛfɛre no. Wɔn nyinaa yɛ mpanyinfoɔ mpanyinfoɔ koraa. Nkwadaa fi sukuu no. Na na wose. Nti awofoɔ no agye ato wɔn sɛ sukuu no deɛ, wɔn biara sɛ wɔbɛhwɛ sɛ sukuu no ɛbɛgyina. Nti sikayie deɛ, woka sɛ ɔmu yɛ ɔno yi. Bɛn nnɛ na asɛ mu ayɛ den. Asɛ abrabɔ no mu ayɛ den, ɛnyɛ saa? Ɛhɛn, abrabɔ mu ayɛ den. Ahwɛ na sɛdeɛ ɛsi kɔ yi a, sika adidie koraa den. Wɔn nso sɛ sɛ ɔma brɛ. Generator no si hɔ kwa. Because n'ano yɛ ba generator wosa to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  nkura ne nya aso mpo nfa nsua adeɛ. Wɔn ma nsɔ so a kɔmputa yi soso no esi hɔ ɛsɛ yi. Ɛn na nana saa mmerɛ obi nso so nkanea atwa ayi abankrakye panin bi fie ho nyinaa ahyia computers gugu hɔ kɔ a wɔn fa nyɛ hwee. Nana na nketewafoɔ deɛ asɛm awerɛho asɛm awerɛho papapapapa. Yɛntumi nhu sɛ bɔne bɛn paa ne yɛde ayɛ yɛde ayɛ aban. Bɔne bɛn? Bɔne bɛn? 2016 na ɛstate adeɛ abɛsi nnɛ kanea ne nya mmaa hɔ. Wotu a wɔsu tuu. Ah, ah, na nketewa ha yi a ɛfiri hɔ ɛba. Na na akɔhwɛ adan paa a ɔno asesa gu hɔ a wɔabɛbɔ nsɛm nanso nkaneasɛm nti dan no sisi hɔ kwa. Nipa no awie ba ɔntumi ntu mma mu. Ɛɛ na sɛ na nkanea deɛ ho hia. Kanea deɛ ho hia paa na sɛ asi awie na kanea ni hɔ a ɔyɛ dɛ. Because ɛba saa koraa nana ɛnyɛ wɔn a asi awie yi a obiara a wagye na nketewa asase wɔ wo nsam biara no deɛ ɔkan no wodi agorɔ a ɛbɛbu n'abam sɛ a na mekɔsi dan koraa wɔ hɔ koraa yɛ dɛn. Ɛɛ saa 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 saa. Nanso na na mintwa ano. Mekɔɔ Nwansia. Ɛnam nkaneasɛm nti, sɛnea Nwansia kurow no asi abue no, me ara na me ho dwiriw me. Ese ebi koraa gye trɔtrɔ baako nya, na nketewa. Ɛnam nkaneasɛm nti, obesi koraa na ɔdwen ho. Ɛɛ, Nana, na wokyɛ adeɛ fa saa, Nana, ɛyɛ. Nana, na wo sɛ ɔma ayɛ dɛn? Nkyɛ sɛ, wokyɛ adeɛ fa saa ɛyɛ. Adeɛ deɛ wokyɛ sɛ wokyɛ ma no so biara so na wokyɛ no ayi bi firi mu a sɛ ɛyɛ nana. Nana nketewa kɔ ɛyɛ asɛm no no. Ah ah ah. Wokyɛ adeɛ no ayi firi mu a ɛyɛ. Ah. Ɛyɛ nana. Ntina sɛ nana wada wɔn ti still wɔn da so wɔn da so tɔ asase wɔ wɔn nsam because deɛ ɛkɔ yi deɛ menyɛ sɔ sɛ obiara bɛba sɛ ɔbɛtɔ asase o. Dansefo adawoma ɛna nana ma yɛn adawoma biribi a wɔn ayɛ demarcation nyinaa kama. a biara wɔ asase bi a wɔho pepe a wosi dan a wɔnyɛ ho. Awerɛhow nana, awerɛho paa, yɛdi ho yaw papapapa. Yɛdi ho yaw na agya bɛn bɛn. Ti nana saa na teɛ. Ano yɛakyerɛ no deɛ ɔkyi yɛ kɔkɔkɔkɔkɔ. Ɔkyi yɛ ɔmpɛ sɛ ɔhu yɛ anim koraa. Ano yɛakyerɛ no. Ti sɛ ɔkɔ MP bɛyɛ sɛ four. Nana ayi ma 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 nya ne nteɛ sɛ nkurɔfoɔ agyegye plot de asisi hɔ a wei wei si fie no si ha wei si ha wei si ha sɛ wɔn agyagya eh, plot no wɔ hɔ ɛyɛ nokorɛ na adɛn na aba saa. Dabi nana deɛ ɛteɛ ne sɛ adeɛ baeɛ no ɔkɔɔ nana ma yɛn nti ɔmaa lunch ɛne kankan town country plan ɛyɛ demarcation pɛpɛɛpɛ. Nti sɛ plot da hɔ a na ɛsɛ si mu si na nipa ko nyɛ nsi yɛ na sɛ yɛ de yɛ pɛ. Mhm. Nti ɛnyɛ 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 boapayɛ na wɔafie si ha wɔafie si ha. Na na yɛntumi nyɛ saa koraa. Tita nka nti planning fo nyinaa nim mu lansi nim ho bi. Yɛ biribiara pɛpɛɛpɛ. Ei ei. Nana Kwasi Kuro, mo asɛm yɛ me mmɔbɔ papapapapa. Edi ho yaw. Edi ho ame akyerɛ na deɛ ɔkyi yɛ kɔkɔkɔkɔ. Ɛkasa ne tamfo no yɛ. Ah. Ame akyerɛ no. Ɔpa face to face ne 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 deɛ nhyia. Na asɛm a meka no boa ɔno abɛ nyina. Ɛna yɛto aba wie bɛpem nnɛ ɔnsi kuro no mu dodu a hɔ ɔtwam. Ah. Si hɔ, ana boa nsi kuro ɔba yɛ yɛ sɛ bi ɔbɛba ɛɛ. Ɔbɛso baako ni aba Ah, ti tra abɛkorɔ nsa. kɔwɔ si Abɛkorɔ nkogya nsa. no nyina ɔnsi yɛ hɔ. Nana yɛ asɛm no no. Nana. Asɛm no nana. Nana nyame yɛ adom a me ne regional minister wɔ nkɔmmɔdie nna anɔpa nti mɛkɔ akɔka ne nyinaa nso akyerɛ no ama ɔna afei yɛhunu deɛ. Oh, maame no deɛ nana, maame no deɛ wayɛ bi. Ɔyɛ baatan paa sɛ agya nyame nhyira no. Amen. Na ɛkɔ kanka no sɛ ɔyɛ sɛ post no bɛba. Ah. Ampa sɛ ne bosom post no baeɛ. Na ɛsisiiɛ. Na nwoma no na ɛyɛ bi dɛ bɛba. Mɛma no afrɛ kɔntrata na wabusa tam ahoma no bɛba. Ah, kɛ bɛɛ mi dɛ paa. Mɛkɔ hɔ mɛkɔ hɔ anɔpa yi mɛkɔ a mɛma no afrɛ kɔntrata no abusa no sɛ pole no a maame wode baeɛ no ahoma no a yɛde bɛgu so no kɔntrata no sɛ mmaeɛ wo na woyɛ manta no so afo nti busa no baabi ahoma no because ahoma mmaeɛ no ebi atwam kɔ wɔwasua ebi atwam kɔ kyiribogya a adɛn na ahoma mmaeɛ no bi atumi atwam afiri ɛyɛ saa kuro hwan na kita saa ahoma no mu a ɔde twam firi nanketewa ɛkɔ kuro foforɔ so no. Nana kɛ bɛyɛ dɛ paa kɛ bɛyɛ dɛ bɛyɛ dɛ. Nana mɛkɔ mɛtu mu anamɔ ama. Nyame nyame nhyira no nyame nhyira nyame nhyira no paa ɔyɛ baatan paa ɔyɛ baatan. Mate. Nana Kwasi Kuru anɔpa yɛ da ase. Ose. Anɔpa yɛ da ase. Hello Nana. Yo Nana. Mesi anɔpa yɛ da ase. Yo. Monka fra wae. Yo Nana ɛsrɛ wo. Wasɛm yi deɛ nim sɛ wobɛtumi ayɛ. Sɛ mu ma yɛ saa na wo ne Nyame nkoa no bɛtumi aboa yɛ. Amen. Nana mɛ mɛyɛ deɛ mɛtumi biara wɔ nipa afam wae. Oh Nana yɛda ase. Nso meda Da ase. ase. Nyame nka ho wae. Amen. Nana Kwasi Kuro. Yamamo yako yako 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 Sompa FM. Ya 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 bo yaba Sompa Sompa ya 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 bo yaba Sompa Sompa ya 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 bo yaba Sompa Sompa Yamamo yako yako Sompa FM. Sompa FM. Sompanie ɛnwom nie, sompanie kaseɛbɔ nie, sompapa nie, sompanie radio nie, yabo yaba sompa sompa. Abusua, wahu region a ɛte mu no. Na nka mebɔ mo ho mmɔden biara sɛ yɛne contractor bɛdi nkɔmmɔ. Mr. Brown fa me kɔ ɛyɛ ɛɛ ɔkyɛn mi kuro no sɛn nkwanta. Twa bi di. Wahu kwan bi na na ɔmo yɛ no. N'ano me nkra firi twabidi ɛwɔ dua nkwanta ɛkɔɔɛ. Na abusua, ɛyɛ a mekɔ a na mabusa mo sɛ sɛ aban no mmɛyɛ a mo nso deɛn na moyɛ ama mo ho. You are the custodians of the problem. Moyɛ the problem custodians. Nti mo nso no deɛn na moyɛ ɛde ama mo ho sɛ aban mmɛyɛ yɛ a bi na yɛ a na m'ani gye kokwan ahene ho no. Wahu? Yɛ a na m'ani gye kokwan ahene ho no. Sɛ aban no mmɛyɛ bia mo nso moyɛ deɛn? Maame nkɔ na me ne ɛyɛ Pat Hayford. Oh, aka. Mepɛ sɛ me ne contractor no di nkɔmmɔ deɛ ɔreyɛ na nketewa kwan no ayi na ayi na nketewa light no. Ɔkyɛ me mpakyɛ pɛ ayi ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ dua nkwanta ayi ne de sɛn. Ah. Kwan no, kwan deɛ wɔn yɛ kwan no, wɔn ankasa yɛ kwan no. Wahu? Mepɛ sɛ me ne kɔntrata no a ɔreyɛ saa light no wɔ nanketewa no di nkɔmmɔ. Kɔntrata no, me ne no di nkɔmmɔ. Ma me ne kɔntrata no nni nkɔmmɔ. Na yɛnhwɛ sɛdeɛ akɔ akɔduru. Director, good morning. Director, good morning. Director, good morning. Good morning. Bɔkɔ deɛ. Oh, nyame no mo mpa ɛbɔ nti. Adeɛ kye yɛ Pat Hayford Group of Companies adwumayɛfoɔ nyinaa ho te sɛn? Oh, nyame no mo mpa ɛbɔ. Wada Roma, na me ne Nanketewa hene Nana Kwasi Kuru redi nkɔmmɔ fa ɛyɛ wɔn nkania ho. Wada Roma, wo na wɔde saa kɔntragye no ahyɛ wo nsa a, ɛho asɛm te sɛn? Adɛn na besi nnɛ Nanketewafoɔ nnya nya nkania? Wada ama. Yoo. Yɛ yɛapem so ara mfa na ɛɛden but yɛpem so ara ma yɛn nsa aka poles no de ama wɔn na na aka wires a yɛde bɛgu so mhm. wires no nso na yɛgu so a yɛredi ho ɛɛ akɔneaba yi ɛm sɛ me no contract no ɛnyɛ mmea ankasa pɛsei Ah, ɛna megyeeɛ na me megyee no sub contract. Okay. Okay. Ah, the main contractor no ɛwɔ hɔ na me ma gye no as sub contract ɛna meyɛ. Okay. Nti edu baabi a me nso mentumi nka adwuma no mu asɛm kɛseɛ paa sɛ bi a eh, because edu baabi me me di akyire ɛna obisa Eh, na nketewa hene, na wobisa ayi eh, wɔwasua asɛmmereman a, me ne no di ho nkitaho paa, kyerɛkyerɛ no akwan bebree bi wɔ hɔ a mea mekɔbɔ so ara na ɛnyɛ ayi a na mea maba na mabɛma no eh, ayi bi sɛ ebi a eh, ɔno nso so ntu saa anamon wei ne yɛnhwɛ. ɛna yɛde apem so abɛduru saa mpɛmpɛnsoɔ yi. Nti nea ɛteɛ nyinaa, ne tenten ne ne tiatia mu nyinaa ne sɛ, ɛɛ ministries foɔ sɛ wɔn nhyɛ da nni, wɔn nni nneɛma wɔ hɔ for now. Ɛyɛ wires no, wɔn nni wires wɔ hɔ. Nti ebi ba a, ɛna wɔn ɛbɛyɛ dɛn? Ɛbɛboa ama yɛatumi abɛyɛ saa adeɛ no ama no afiri hɔ. Saa sɛ mmea so sɛ mmea hɔ a na makɔ na makɔ bisa ho asɛm. Mekɔ a na makɔbisa ho asɛm but ayɛ sɛ adeɛ no ɛɛ otimfoɔ ti mu a ɛɛ ɔtete wo ntoma nti wɔn ayɛ na ayɛ wɔn kɔ na ɔkɔ ka kyerɛ wɔn na wɔn sɛ wɔn nti ɛɛ bi ni hɔ a wɔntumi mfɔ so wɔn nti na nka me nso ɛɛ last yɛ ne ɔnabo ɛkɔ hyia ɛ ne nkyɛn nka agya ada wɔn ɔno nso nfa n'ano ntu mmiɛnhwɛ. Ɔnabo hwan ɔnabo assemblyman anaasɛ ɔnabo MP? Ɛɛ ɔnabo MP. Ɔnabo ɛɛ ameyaw akyerɛ me. Wɔn fa na no nso ntum yɛn hwɛ agya. Wɔn nso ɛwɔ aban mu a wɔn akɔyɛ mpanimfoɔ yi. Ebi ana ɛɛ ɔkɔ ne yɔnko minista hɔ na ɔde kɔdaa ne sɛ ne nkurɔfoɔ ɛha na ebi ana agya ɛɛ sɛ baako mmienu bi da baabi a na wɔn arelease de ama yɛn na nka yɛtumi de aba abɛyɛ. Nti adeɛ no deɛ ɛno ara na egu so yi egu so. Na mo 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 dɔkta mo ka kyerɛ mo ka kyerɛ MP no mu ɛbɛ na ɔde maa mo. Mpatsɔ otu ho anamɔ na mmom ɛɛ nfa anomotuo no me ne ne di ho nkɔmɔ baako mmienu but efiri hɔ no infact ɛɛ mɛka sɛ matumi asan adi akyire wɔ ne side hɔ na na meboa ɛneɛ. Last yɛkɔɔ no hɔ no, me ne assemblyman no kɔɔ ne nkyɛn. Yɛkɔhyiaa no ma ɔyɛɛ sɛ adeɛ kye a ɔno ara bɛkɔ Nkran hɔ. Ɔkɔ a ɔbɛkɔ akɔhu ministries foɔ no. Ɛhɛn, but ɛm sɛ firi hɔ kɔ no biara no, na ayɛ sɛ ɛɛ mantumi ansan anni akyire kɛse wɔ hɔ saa bi. Ɔkorɔ deɛ ɔka ɛɛde. Nti nkanea adwuma no deɛ ɛɛ saa na ɛteɛ. Na na director director ma menim correct me kakra o. Sɛ na nketewafoɔ nya nkani a na sɛ wires ne ho ayɛ den a. Ɛyɛ dɛn na ɛyɛ Wawasua ne yɛfrɛ no sɛn Kurosua ne saa area hɔ no nya nkanea na ɛna ɛwɔ different contractor nsam? Nea ɛteɛ ne sɛ contractor no a wɔyɛɛ Wawasua no, ɔno ara na ɛyɛɛ ɔreyɛ nanketewa ne wei deɛ no. Ɛna the same contractor no nso so ɔna ɛyɛ Dumasua mmem. Na yɛde Kurosua ɛna faa kurom ɛne ada ayi no nso communities no benua no ne ada communities no yɛde maa different contractor. Wɔn de maa different contractor. Ah, na nea ɛkɔɛ ni ɛɛ wɔwɔsua deɛ no wɔwɔsua deɛ na edi kan baa area hɔ fɛ. Okay. Ah, wɔwɔsua ɛne nkrankurom number 1, number 2, number 3. Ɛno no ɛm sɛ NDC time ɛna ɛɛ wɔwɔsuafoɔ yɛ demonstration sɛ sɛ ɔmo anya ɛɛ kanea no vote. Nti ɛbaa saa no na me contractor na magye sub contract wɔ no hɔ no ɔnya contract bi wɔ hɔ no a ɛwɔ ɛɛ Asante Mampong ɛna ɛɛ mɛka ne sɛ Pro district ɛna ɛma ɔmo ministers foɔ no ɛne ɔmo kaa ɛna ɔmo de saa bɛyɛ four communities no ɛka saa package no de maa me contractor no sɛ ɛbɛyɛ a wɔwɔsuafoɔ ne nkrankuromfoɔ bɛyɛ dɛn ɔmo akoma bɛtɔ ɔmo yam. Na nkaka wɔn a na ɔmo yɛ saa survey no ɛna ɛwɔ sɛ ɔmo gyina so de nanketewa ɛka ho. But ɛm sɛ ɛɛ ebi akɔyɛ nipasoɔ ɔmo antumi amfa nka ho. Ɛna yɛbaa sɛ yɛba bɛyɛ adwuma no yɛ fight sɛ deɛ yɛ wɔn ntumi ntwam nkɔ wɔ wɔ so abira hɔ no ɛnka ho. Ɛna yɛde ɛno nso ɛkɔɔyɛ for approval. Nti yɛde kɔɔyɛ no yɛde ɛne Kurosua saa kurom benua no ɛnɛ dɔɔso benum nkwanta ɔkyema ɛnum ne adeade nyinaa na yɛde kɔɔyɛ. Ɛna ɔmo yɛ sɛ ɔmo de bɛma China Water. Okay. Ɔmo de bɛma China Water ɛyɛ tanki project. Okay. Nti ɔmo yɛ sɛ ɔmo de bɛma ɔmo no na yɛyɛ yi yɛn ni. Yɛte hɔ ara na akyire me boss ne san frɛ me sɛ ɔmo ama ne mu 3 communities. Ɛyɛ nan ketewa ne Dumasua mmem ɛna ɛɛ ɛɛ Kyiribogya. Okay. Ɛna mo sɛ okay. Na kyerɛ sɛ ɛɛ wɔde ɛka kyerɛ me sɛ nti yɛnhyɛ aseɛ na bibi ni a yɛnyɛ ɛho adwuma nkakra nkakra. Okay. Ɛna ɛho high tension post baeɛ ne yɛkɔyɛ ɛho adwuma. Na afei yɛtwɛn ɛfi ɛfi na afei yɛatwɛn aa a abɛpem ɛnɛ yi. Nti adeɛ no deɛ yɛgu so. Okay. Yɛgu so but nka ne nyinaa no me boss no na nka ebetumi abiribu mu mu paa yie. Mate aseɛ. Mate aseɛ. Ah, because wei no nyɛ mmea mi main contract. Ah, okay. Woyɛ Nti ɔno na subcontractor. nka ebetumi ama mo the rare details of it. Nti Ɛ- wa wa ebi wa akɔkɔ. wadaroma wo deɛ wayɛ adwuma wei akyɛ. Memfa ne sɛ woyɛ main contractor. Wo deɛ maame ɛbɛbɛ sɛ kiriw kakra. Nti ka aban mu no. Wɔn paa na wogye di sɛ nka obetumi awurawura mu aboa sɛ memfa sɛ sɛ wo na woyɛ main contractor. Wogye di sɛ wɔn na nka obetumi awurawura mu paa ma watumi aboa ma saa nkanea wei atumi akɔ. Hwan ya? Ɛyɛ regional minister anaasɛ MP anaasɛ ɛyɛ MCE anaasɛ wo na woyɛ contractor wonim lobbying. Meka lobbying ho asɛm. Hwan na ɛsɛ nka obetumi aboa mo? Wa wa wadawurɔma MP etumi edi ho dwuma. Okay. ECE etumi di ho dwuma. Okay. Anaa ya DCE etumi edi ho adwuma. Ɛna sɛ wonya assemblyman bi koraa a wɔyɛ powerful a ne nyinaa ho sɛ mɛka ne sɛ Ghana yɛ system no akɔyɛ politics ɛna party party. Bɛbàjɔ wate aseɛ. Mate aseɛ, mate aseɛ. Aha, enti sɛ woyɛ assemblyman na ebi koraa mɛka ne sɛ wo capacity no anaa wo nimdeɛ wɔ aban no mu anaasɛ sɛneɛ wo w'ahokeka wɔ aban no mu no ɛkɔ kekan a wo ne obiara kasa wɔ baabiara a otumi tie w'asɛm no ɛyɛ dɛn Ɛma wo. Ɛdi ho dwuma ma wo. Okay, okay, Aha, okay, nti no okay. ɔmo biara saa nipa a ɔmo bɔ ɔmo din biara sɛ N'ani abere sɛ ɔbɛboa nko ara deɛ a, ɔbɛtumi aboa ama no ayɛ yie. Ɛna sɛdeɛ yɛreka yi, Nana no, Nana no nso koraa so ɛka sɛ ɔbɛtu ho anammɔn nso so a, ɛno nso so ɛbɛtumi ayɛ yie. Mekae sɛ mmerɛ bi mekyerɛɛ wɔn ɛkwan bi ma wɔn twerɛɛ lɛtɛ. Wɔn twerɛɛ lɛtɛ ɛmaa ɛɛ consultant copy. Ɛna meyɛ sɛ wɔn mfa copy nkɔ ministries hɔ. Ɛno nyinaa no, ɛno mu na yɛtwerɛɛ saa lɛtɛ no a ɛboaeɛ maa memfa no sɛ ɛɛ post no ɛbaeɛ no. Enti ɛno akyi no mesan maa Nana no frɛɛ wɔn. Ɔfrɛɛ wɔn na wɔn sɛ o once a post aba no nko ara deɛ ɛyɛ den a wires bɛba. Masa, baabi a wogyina no nyɛ. Ɛɛ? Ah! Enti. Sompa FM. Nti no saa na so far no ɛteɛ ahaa nti adeɛ deɛ yɛgu so a yɛtu anammɔn bi a na kyerɛ sɛ ka mo ne contractors ne sub contractors ne deɛ mo deɛ mo fight bia te sɛ deɛ menim sɛ o fight na kyerɛ sɛ adeɛ no country no mentwa wa no country ne so ɛna nneɛma na wɔn yɛ no esua nti sɛ ɔtena faako do nsa hyɛ ɔdan mu fɛ sɛ metwa amena aduru me so a wodi agorɔ wɔn hwɛ yɛ a ɛbɛyɛ den ama wo. Ɛno deɛ papa menka nnada o. Ɛno deɛ nokorɛ deɛ ɛnokorɛ deɛ ɛnokorɛ na maka akyerɛ wo no. Ɛno deɛ woka sɛ wo ɛduru baabi koraa ɛduru baabi koraa ɛɛ transporter no koraa yɛde nneɛma no ama no sɛ ɔmfa mbra no ɔbɛtumi aka akyerɛ wo sɛ bi a aban ntua ne ka nti no ɔni fuel ɔni fuel nti sɛ wo contractor no woandom ammoa no ebi a fuel bi a na woka sɛ wote hɔ kwa saa a, ɛɛ, wo nneɛma no korɛ mma. Wobɛwu na nneɛma no so ɛnso. Nti wodi agorɔ a wɔde bɛwɔ sene na yɛyi ama kaa foforɔ koraa de kɔ ɛyɛ ɛyi ɛfɛn sɛ ɛkuro foforɔ so. Na obi de kɔ. Ɛɛ ɛna sɛbisɛbi o adwuma no so sɛnea adwuma no si teɛ no so no ɛɛ sikatua biara nim. Sikatua biara nim nti no. Sɛ wo nso ebia wo kɔntrata na wohwɛ na adeɛ no a woyɛ no ebia saa moment no wo nso wonni kaprɛ wɔ wo ho a, na sɛ wo nso woatwi w'ani kakra. Ɛhɛn, nti adeɛ no deɛ wadaworɔ ma. Ɛɛ, yɛgu so, yɛgu so na. Mea metumi sɛ yɛgu so. Ɛnta nkɔpem sɛ ɛɛ ebia bɛyɛ ɛɛ some few ɛyi ɛɛ months no, ɛnum sɛ aberewa bɛyi puma kwan mu. Mo, sɛ sɛ baabi ade no aduru deɛ. Metumi hu sɛ gye sɛ yɛde aniɔdene wura aban no mu. Yɛamfa yɛn ani anyɛ den a, woanhwɛ yi a, national cake no sɛ cake no sua, kuro no so so, ɛna aban no n'ani nnuru baabiara. Nti sɛ kuro no mu mpanimfoɔ amfa mo nan ansi fam ammoa mo contractors ne sub contractors no a, time bi yɛde blame no bɛma ɛyɛ ɛɛ partyfoɔ so party but wakyerɛkyerɛ mu ama ahu sɛ saa ɛnyɛ mmoa. Sɛ woampusu nnum a, wontene kankan. Ɛnyɛ ya, nneɛma no nni hɔ, nneɛma no nni hɔ sɛdeɛ yɛhunu no. Mate aseɛ. Na mmom ɛyɛ nkakra nkakra sɛdeɛ yɛkan na ɛduru baabi a ahemfo kyereɛ bi deda bi akyi. Nti ɛno no nyinaa so ɛtumi ma ebia biribi saa ɛba. Na ayi, director deɛ ɛyɛ na ɛmmoa sɛ wɔn taa ka sɛ nneɛma nni hɔ, nneɛma nni hɔ, but sɛ kurom mma no didi to a, na me ne Nanketewa hene redi nkɔmmɔ sisi a na ɔse wɔn a sisi fie wɔ hɔ no, waka akyerɛ wɔn sɛ wo a wobɛtumi no, kɔtɔ pole na kɔtɔ w'ahoma na bra bɛtwe. But wɔn didi toɔ so pɛ, wɔn kɔ a wɔnya materials bi tɔ, anaa ɛno yɛ individuals a wɔn akɔfa bɛgu mu so tɔ a? Ɛno, ɛno deɛ, ɛno deɛ yɛ individual deɛ a wɔn tɔn. Ɛyɛ individual contractors. Yɛwɔ, n sɛ wires no yɛtɔn. Okay. Yɛtɔn pole no bi Okay. ɛwɔ system no mu. Mate aseɛ. Ɛno na VRA foɔ, sɛbi sɛbi kafra twi o, yɛ ara yɛ VRA foɔ yi, ɛ, ɛma, ɛ, wo, ɛ, kanea, wo kɔpɛ, wo kɔ apply kanea wɔ wɔn hɔ a, wɔn twerɛ, wɔn ma wo quotation ne sɛ kɔ na kɔtɔ saa nneɛma wei bra. Nneɛma wei, okay, Na okay, wɔn okay. mfa nyɛ kanea Mate no ma wo. aseɛ, mate Nti aseɛ. sɛ wotumi kɔ na akɔtɔ saa nneɛma no nyinaa na ade ba a, na wɔn nso ayɛ dɛn akɔyɛ de ama wo. Nti sɛ obi yɛ willing sesia sɛ ɔbɛyɛ a, ɔbɛtumi ayɛ. Na problem baako a ɛwɔ mu ne sɛ, VRA foɔ no, sɛ wo wo nko wo individual na abɛyɛ deɛ a, kyerɛ wokɔhu VRA. Kyerɛ wokɔhu VRA. Na wokɔ na wokɔ na wokɔhu VRA no a, ɛno no ɛnyɛ yɛyɛ aban contract no bi. Okay. VRA ɛwɔ ɛɛ charges bi wɔ hɔ a wɔn bɛ charge wo okay. ansa na wɔn nso ayɛ dɛn ayɛ adeɛ no de ama wo. Okay. Ɛhɛn, na mmom aban deɛ no deɛ sɛnea yɛka no ɛyɛ free. Mm-hmm. Ɛyɛ free. Deɛ Nka sɛ wo nneɛma brɛ. no tumi baeɛ a ɛyɛ free. Sika bi a wobɛtua no yɛ ebi a Energy Commission, wo wiring no a wobɛyɛ no, Energy Commission ho nneɛma nneɛma kakra no ara. Ɛnyɛ sika biara, na ebi a memfa no sɛ nka Assemblyman no a ɔdi anim no special contribution bi ebi a ɔno ara bɛka sɛ ɔno ara ne ne nkorɔfoɔ nyɛ no wɔmfa mmoa contractor ne ne nkwadaa no a ebi a wɔde reyɛ adwuma no. Ahaa, aside that deɛ, nka sikatua biara nni. But VRA deɛ no deɛ, sɛ wokɔ apply wɔ VRA no a, ɛsɛ ɛɛ wofa VRA process mu a wobɛtɔ form ɛɛ wode Energy Commission certificate yi nyinaa wobɛ provide wobɛ provide ɛde akɔ na afei VRA asɛse sɛ adwuma no a woyɛ no ɛbɛkɔɔ so wobɛyɛ sei nti bla bɛtua sei wɔn processing fee ne wɔn nneɛma nyinaa fa ma wɔn na wɔn mfa adwuma no nyɛ dɛn ɛma contractor. Okay. Ahaa, na afei woyɛ wofa saa kwan no so a na afei woanya saa kwan no na woanya wo kanea fɛfɛɛfɛ. Ahaa, by sɛ aban deɛ no ɛna nka Nyame yɛɛ yadom ma ɛno no tumi go through a, na nka ɛni kwan koraa sɛ yɛma kwan ma VRA foɔ no yɛ dɛn ɛbɛwura system no mu because wɔn de ɛhɔ no ama contract. Nti once a yɛde ama contract no, sɛ yɛadeɛ sɛ nneɛma no wɔ hɔ gidigidigidi ne yɛyɛ a, Nka Viarefoɔ no nnya kwan mmɛwura mu. Ebia 6 months, ɛsɛ yɛtumi kye yɛn nsa firi adwuma no ho na afei yɛ hand over ama Viare. Afei ɛfiri hɔ ɛkɔ no na akɔdi Viarefoɔ nsam. Ah, but ɛnam sɛ nneɛma no so mma ntɛntɛm mma yɛn nti Na no, nipa no so no pɛ nkanea no ntɛm na nti no. nipa no so pɛ kanea no, wontumi nka sɛ ɛhyɛ aban nsam nti no, sɛ okita ne sika na ɔbɛyɛ a womma kwan sɛ ma no nyɛ. Ah, Mate waseɛ. nti na saa na ɛteɛ. Mate aseɛ. Director, anɔpa yi yɛda ase paa, why? Yo. Mpakyɛ ogyina so. Pat Hayford, abusua sɛ wate bi. Abusua sɛ wate bi. Me maka kyerɛ wo sɛ sɛ obi tena ase na ɔde dwedwedwedwe na mekyia no aboa semasi, mekyia no aboa semasi, mekyia no aboa na ɛyɛ me tan na makoma wei ɛyɛ atu afi me yam. Ɛnkyiahunu. Ɛnkyiahunu. Wɔn wɔ asɛm a kɔntrata no kaeɛ. Ɔse sɛ wonya mpie n'ani ɛden te sɛ Honorable Paul Twum Barima. Wonya Paul Twum Barima so sɛ na wonya Honorable MCE, DCE, Kofi Agyeman so sɛ ɔno na ɔpa adeɛ firi Finance Minister Ken Ofori-Atta hɔ a ɔtiresi yaa kɔ Cape Coast na Ken Ofori-Atta mo kɔ Nnaase asɔre. Ɔte front page or front bench. Ɔhwɛɛ yɛ a wɔbɔ mpaeɛ ara na Honourable DC kɔbutu ne nan ase na ɔse yee Honourable, Honourable, mapɛ wo ara mennya wo. Me nkurɔfoɔ bi bɛbɛ yi bi wɔ dɔ m'akwam ne ama yɛ a mankɔ ha abɛ ɔni ha, nkɔ ha abɛ ɔni ha, makyini saa menhu ne nte sɛ wɔba anaase asɔre a. Ndeɛ meka sɛ ne wabu nkoto wɔ finance minister anim wɔ asɔndɛm mu na ɔbɔɔ n'abati na ɔse sorry. Early in the morning tomorrow, anɔpa paa, bring the papers to my office. Na ɛyɛ dɔm akwam St. Ambrose. Na wɔn ɛyɛ akatua nsɛm ne wɔn school no ho nkrataasɛm. Da week naa wɔn aso wa ɛna Honourable Kenneth Ofori-Atta ɛma wɔn clearance a ɛyɛ St. Ambrose College of Education. Wɔn de wɔn kaa ɛyɛ aban sukuu ho a ɛnɛ ayɛ training college a wɔn ɛkyerɛkyerɛ atikyafoɔ wɔn bɛba out ɛnɛ etua wɔn ka no. That is serious municipal chief executive. Saa time no nso no na honourable MP nso nam ɛpɛ akuafo pa project school na ɔde aba. Ɛnɛ kɔ Kyerɛmasu na kɔhwɛ university kɛse a yɛkukura si Kyerɛmasu. Wote sɛ MP no kaeɛ? Sorry, wote sɛ contractor no kaeɛ? Ɔsɛ wonya assembly member ne DC yɛ n'ani ɛden a, nneɛma no koraa yɛ load gu nkran hɔ no a Driver ni aban no tua no ka ntumi ka kyerɛ no sɛ fuel nni car no mu nanso na nneɛma no gu car no mu na ɛhom sɛ tweetwee. Woanyɛ fast ankɔma no fuel a, wobɛkɔ no na yɛatransfer nneɛma no de ama ɛyɛ kuro foforɔ so. Na yɛaka kyerɛ sɛ oh next time na ayɛ nipa no nya mmae ɔnyɛ ready a. Because obi kita fuel a ɔgye de akɔ Gyato, okita fuel a ɔgye de akɔ ɛyɛ Bantama na woyɛ load nneɛma no si hɔ retwɛn wo. Wote aseɛ? Adɛn nti ɛyɛ a moyɛ saa? Adɛn nti ɛyɛ a moyɛ saa? Nti sɛ ɛyɛ mo hotels, ɛyɛ mo hostels, ɛyɛ mo team a moatete, ɛne mo company a moabiebie no, ɛna yɛpɛ nkanea ɛwɔ hɔ a, nka will they go into this difficulty? Wotwe nkanea kɔ wo fie, wotwe nkanea kɔ wo company, wotwe nkanea kɔ baabi a mosi mo studio ne mo fie ne mo teams ne adeade no, ɛne baabi a mo fie nom ne mo agyapadeɛ wɔ no. Nti mo brɛ sei. Adɛn na mo nipa nipa brɛ saa? Nti wɔn yɛ NDC foɔ nti NDC foɔ mo nyɛ nipa. Wonyɛ politician sɛ yɛ nokorɛ a wo a wobɛtena ase akasa ha yɛ NPP hwan hwan NDC mi nyɛ wei no na wonyɛ politician. You are not a politician because politics is about influence. It's about persuasion. It's about convincing. Change of mind. Ah, ɔkogye tɔ abra kwanom ne wɔn aka ne bi mu nya NPP ne NDC wɔn ma nkyɛgye a mɛyɛ wei nom na obi nya NPP ni aboa papo nom ne hwan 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 wei yɛ NPP ɔyaa na na wadwe sasesa n'adwen mi sɛ madwene asesa magyae kɔ gum yi wahu magyae mekɔ gum because me madwene tumi sesa at any time. Maame nka nkyerɛ mu plain, delegate on the day of voting, delegate adwene tumi sesa. Ɛnyɛ nnɛ tobe tobe na mo yɛ no ɔkyɛ mɛboa delegate adwene even seconds etumi sesa. Wɔ utterance baako pɛ that very day ne tumi sesa osuban, tumi sesa delegate bi adwene. Ɛnyɛ about sika bi mu deɛ yɛ sika, but wɔn a wɔn adwene mu yɛ fine no, the day a yɛto aba no, obi adwene tumi sesa firi so ɔbɛto aba brown ɛto ma ɔkyɛn mi ni mu. Nti it's not about deɛ mo yɛ no. Adeɛ na mo yɛ saa. Hwɛ, hwɛ Facebook, hwɛ, hwɛ, yɛde wo kɔ. Ɛyɛ Dua Nkwanta kuro bi yɛfrɛ wo Twa bi di. Maame nkyerɛ hɔ yie sɛ woduru Dua Nkwanta na wotra wɔn police station na wokɔ ɛyɛ wɔn wokɔ Bɔmaa kwan na ana anyɛ saa aha Bɔmaa kwan dabi wɔn asie hɔ na wɔn kɔ asie hɔ na woduru asie hɔ a, direct opposite asie no, kwan bi da wɔn nsa nifa hɔ, yɛfrɛ hɔ Twa bi di. Nipa egu hɔ no, wɔn boro 600 ɛkɔ 700. Wokɔhwɛ nnubaeɛ a wɔn de ba Dua Nkwanta nyɛ asɛm ketewa. Hwɛ adeɛ, wɔn akwan nyɛnyɛ na musa sɛ deɛ na mo yɛ wɔn sɛ wɔn ankasa yɛ wɔn akwan. Video no wɔ hɔ a, bɔma me, bɔma me. Hwɛ adeɛ, wɔn ankasa yɛ wɔn akwan ti dɛbi ebusa sɛ saaban ne mɛyɛ yɛ a, what are you doing to help yourself? Hwɛ, wɔn ankasa ɛɛyɛ wei na yɛ a na mepɛ no saaban ne mɛyɛ a, wode yɛ bibi ma aban no mu sɛ woso woyɛ bibi ɛhɔ na ɔnabo firi aprɛmpɛ wɔ no anyɛ hɔ nyɛ ne dea. Good, ɛnyɛ akwan na mo sɛ moyɔ no, mo sɛ mokɔ aporɔbɔ. Mekyerɛ mo sɛ monka nkyerɛ ɔnabo firi aprɛmpɛ sɛ ɔnkɔ okura a ɛfrɛ no Twabidi a, ɔnkɔ hɔ. Research officers na mote computer anim a na mo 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 teketeke no, wei ɛyɛ the pure research video na mede ma wɔn no. Makyerɛw kwan no, makyerɛw area no, makyerɛw constituency no, makyerɛw video, makyerɛw audio. Nti wo sɛ meboa a, kɔ sɛ wo sɛ MP ɛyɛ tɔ on roads na no meka Adongo deɛ kyerɛ wo. Mete sɛ obi ka wɔ radio so sɛ Adongo chip compound wɔn awie, anɛɛsefoɔ gum sɛ anɛɛsefoɔ kɔ gum mu a na yɛ nnora. Meduru hɔ naano na awɔtwe ne nnɛ no, anɛɛsefoɔ egum no nyinaa yɛ mpɔnkye mpɔnkye. Anɛɛsefoɔ nko ara na ɛwɔ hɔ, ɛne ntwerɛ ɛne nana yɛntwi ɛna mugu Adongo chip compound. Mo nso mo dwa mo anim wɔ radio so ɛne TV so ɛwɔ Nkran sɛ Adongo chip compound anɛɛsefoɔ gum. Oboa me se oboa, challenge me. Hɛ, twa bi di nie, wɔn mo twa bi di, twa bi di nie. Wɔn ankasa na ɛyɛ wɔn akwan no, wɔn ankasa na ɛyɛ wɔn anaa wɔn nso yɛ NDC foɔ. Maame sɛ mesa bɛka voice na Nyame yɛ adoma na ɔtwe sɛ nnɛ mede nkuro bɛyɛ sɛ 12 ɛwɔ Dua Nkwanta, Bɔmaa, ɛɛ ɛfɛn sɛ Twewa ho Nkwanta ɛne saa area hɔ nyinara bɛbrɛw na yɛbɔ awura na mede abandoned projects ɛwɔ Dua Nkwanta, Tano North abrɛw. Wɔwerɛ bɛho. Bɔ no wɔ ha, wɔde bɔ no wɔ ha, bɔ no wɔ ha, bɔ no wɔ ha, bɔ no wɔ ha. Abusua, mesi me no ɛɛ opa akɔ soro bra fam. Bono Ahafo mantam no, three regions ne nyinaa kita me sɛ kosua. Mewura baabiaa, me na meyɛ nkurasefoɔ nyinaa hene. Nti me no menkɔ regional capital o. Mete regional capital ba menkɔ regional capital. Nti nsuo tɔ wɔ Sunyan, nsuo tɔ wɔ Gɔɔso anaasɛ Takyima na ɛyɛ me ya because ɛtɔ gu regional ministers, ɛtɔ gu DC foɔ kaa so amfasoɔ mma so. Ɛntɔ ngu afuom na menkɔ hɔ na menkɔhwɛ akuafoɔ program sei. Akuafoɔ ɛbrɛ de bankyere, bɔɔde, aburo, ɛba cashew. Hwɛ kurasi deɛ ɔte twa bi di. Ɔnom tii, yɛpɛ ne mmerɛ a ɔnhu. Saa mmerɛ wɔn ayɛ tii de ama akye kosua de cheese nneɛma twitwatwitwa salad, lettuce de agu. Wadidi amea wi sɛ tam as public office holder. Wokɔ ayie. Kaa no so koraa a wote mu no, nyɛ wo na wotɔ fuel. Fie no a wote mu no, wontua light bill, ntua water bill. Ɔmma, yɛasan nso de wɔn ɛkɔ classes. Hwɛ wo nua brɛ a ɔbrɛ. Hwɛ wo nua brɛ a ɔbrɛ. Wo se menka m'ano ntom na meyɛ NDC ni. Enti, na wɔn a ɛto aba maa mo korɔ nna nketewa koraa no, mo se wɔn yɛ NDC foɔ. Na me a mekɔ nkura no ase na meyɛ NDC ni anaa? NDC foɔ wɔn nyɛ ntwee. Wɔn nyɛ nkwakuo, wɔn yɛ nipa. NDC foɔ nso ba power a, wɔn bɛka akyerɛ me sɛ, oh, Nana Poku Piesie, ɔyɛ NPP ni, tama mewɔ Moonlight FM saa. Wɔn se meyɛ NDC, NPP. Ɛnnɛ me ba, wɔn se meyɛ NDC. Mɛkɔ so ayɛ NPP ne NDC ne saa mewɔ nnɛ mewɔ ha ɛne mo ha kɔpem sɛ meka nso a moyɔ ɛne woanyɔ nso ɔbɛto aba atia wo 2020 manka nkyerɛ mo meka kyerɛ mo me former station sɛ mɛma ɔmo ato aba atia wo Derek Oduro wofrɛ no I'm in a flight I'm in a flight saa sɛ DKM God Islam I'm in a flight wano gyɛgyɛgyɛ I'm in a flight na mesɛ hwɛ walu pere no bɛsi fo sɛ gyɛn womfiri bio Nyame nka Nyame animuonyam sɛ esifo ngyen mɛjɔ dɔre koduro ɛnforo alupre no bio I'm in a flight go to the flight meka kyerɛ nka nkwanta MP mekɔ German North German South ɛkɔdii 8 hours kyini nkurom mene ɔkyerɛ me mu ɛbaa na mfie sɛ na meka me so this is what I've seen and heard these are the problems ma boa yɛn yɛto aba pa yɛ saa afei yɛnto aba o yɛnto da Aduonya aduonya pipe wɔn nso wɔn kora no a borehole 4 million. Ɛne nti a na mepɛ Kennedy Agyapong asɛm no. Ɛne nti a na mepɛ Kennedy Agyapong asɛm no. Mo nso ɔyɛ nhwehwɛ animu. Wei ɔde bɛyɛ nhwehwɛ animu. Kuro te sɛ Aduonya pipe asɛe 4 million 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 nan. Ɛnɛ mokɔ ayie ɛwɔ NPP mokɔ ayie busa ho sɛ nsaa dodoɔ sɛn na bɛbɔ pɔle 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 2 million, 200 million, 50 million, waste of money. We need 4 million for the people of Aduonya to get water fetched and drink to come and vote for you. Ɛnam nso kɔpɛ voters ID, Ghana card a isɛ otua 2.8, 2.9. Nyame nhyɛ nyɛ anim nyɛ na nka yɛmfa saa Ghana card no ɛna nto aba na meme nkɔtua 2.8 ɛnkɔgye Ghana card na wowie a waba bɛka kyerɛ me sɛ memfa nkɔto aba mma wo na bɛdi MP na ma menom nsuo wei. Ɛnka yɛgyi mi papa mento sɛbe ka yɛgyi mi papa menkɔtua 2.8 ɛnkɔgye adeɛ a ɛbɛkyerɛ sɛ meyɛ Ghana ni na ɛduru 2024 a wabɛka kyerɛ me sɛ saa Ghana card na mmea mekɔtua me ho sika no memfa nkɔto aba mma wo maame ne wo papa ɛne wo nua na ɔno mmɛdi member of parliament na wowie a mabɛnom nsuo wei ɛwɔ Aduonya. Oh, no problem, wode mo nkɔ nkɔtua na mongye. Ɛduru hɔ a sika nie, me card nie, tua me ka na menkɔto aba no ma wo. Tiatiatiatiatiatia, sɛ ɛba saa a saa campaign naa na mɛyɛ because kadua deɛ ɛnim sɛ NPP ne NDC ɛwɔ mu because meme nkɔtua 2.8 million kɔ nkɔgye voter ɛfrɛ ne sɛn Ghana card na wowie a wabɛka kyerɛ me wɔ nsuo wɔ mu. Hwɛ, hwɛ, join me wɔ Facebook, hwɛ nsuo nipa dasani nom. Hwɛ na wabɛka kyerɛ me sɛ Ghana card na ɛde bɛto aba a memfa Ghana card ne nkɔto aba ma ebi a Millicent Amankwaa yɛ boa anaa memfa nkɔto ama ma Ignatius Baafo awu a na mewie a maba abɛnom nsuo wei deɛ a ɛne na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ magyi mi anaa. Ee, menkɔtua Ghana card sika mmɛto aba ma wo na wɔmmɛda Land Cruiser ne Tundra mu na wɔmmɛsisi mo afie ɛntetetete teams ɛmmiebiebie hotels, radio stations, filling stations. Monya mo ho se tam na mo no momfa nsuo a me mepɛ bi ano no ɛmfa mpete mo hotel gardens mu na memɛnom nsuo wei. Ee, ɛne Aduonyafoɔ na nka yɛadwene wɔ akyire. Tie, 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 twabidifoɔ, tie, twabidifoɔ. Ma boa yɛn yɛto aba pa yɛ saa afei yɛnto aba o yɛnto da ma boa yɛn yɛ brɛ ee monkasa o monkasa na ɛkɔ mu o amanfo mo bɛhwɛ o yɛ twabiri twabiri ma yɛ ni o sɛ yɛ kwan yɛ kwan nyɛ ketekete yɛ kwan nyɛ keteketekete sɛ wahu mo a mo kɔbla ne bɛ pa da bia na atwi bia bɛyɛ yɛ kwan ɛ Nyame abɔ apem kɔ wu twa bi paa Nyame bɔ Nyame abɔ na sɛ ɛka obi a na dwa na yɛ fa hefa. Wahu, tie, tie, tie foforɔ. Saa da na bobɔ hɔ na ne ka so a woba yɛ ha ne me kufoɔ e wo bɛ yi wa wo ma me nya. Ɛyɛ adoma na ɔtwe sɛ nnɛ. Nawɔtwe sɛ nnɛ mede wɔn bɛba ha na me ne M ayi ɛfrɛ no sɛn kuro no so DC MP deɛ mefrɛ no a ɔmfa nti ɛno no ɛnyɛ m'asɛm ba me mɛkɔ akura no ase hɔ bio yɛbɛsi akɔ hɔ bio na maka yɛ sɛ nkurasefoɔ nyinaa hene ne me kuro wei yɛfrɛ no ɛyɛ twabidi Nti wo deɛ tena dua nkwanta na yɛntɔ mobile phone ma na yɛntɔ credit ngu so na yɛn pushi messages ne ma wo na wafrɛ ɔnabo papa paa ɔnabo papa paa ɔnabo papa paa. Wo deɛ ma ɔmo gyegye so grounds yɛ fan club foɔ grounds yɛ fan club ma ɔmo gyegye so. You can buy the delegate but you can't buy all voters. Nipa adwene sesa. I'm telling you 2024 bɛyɛ mu sesini both NPP ne NDC. Both NPP ne NDC ɛbɛyɛ mu sɛ sini. They say 2024 na records will be nsi da. You will get an empty ballot box in this region. Empty ballot box, untempered empty ballot box. Ballot box no yɛ nsom, don't temper, but ma ne nsi hɔ. Mo nto aba na mo abɛfa empty ballot box na mo de kɔ na mo ahu sɛ yes, nkurasefoɔ ngyimi. 0543 Ɛyɛ bisiketi baako pɛ na aba dwa so. Bisiketi baako pɛ na aba dwa so. Mepamokyɛw, anɔpa yi sɛ wogya wo ba hɔ akɔ ayie, engagement, wedding na outdooring a, mesrɛ wo, bisiketi baako pɛ na aba dwa so. Mesrɛ wo adaroma, tɔ bi fa gya no, ɔnsu. Tɔ bi fa gya no, ɔnsu. Yɛfrɛ no CBL West African product. Ɛno no, wonhu no yie. Wo so wohwɛ manchi, manchi cracker. Wo deɛ kɔ maame bi a ɔyɛ provisions ɛwɔ night market baabi a wɔtɔn nkooko no. Ɛsram hɔ saa, menim Frames, menim Linda, motoa so saa kɔpem Auntie Alice hɔ. Wo deɛ ɔkɔ a so wohwɛ ɛyɛ manchi. Munchie Airtime Cracker, Munchie Ginger Biscuit, Munchie Digestive, Munchie Milk Crunch, Munchie Milk Shortcake, Munchie Jam Biscuit. Wode ɔso wohwɛ Munchie, wode ɔyɛ ɔso wohwɛ Munchie Cracker, Munchie Biscuit ne bi no, ɛyɛ M U N C H E E, Munchie Biscuit. Ɛno no no, Divine Miracle, Ɔhemmaa Enterprise, Ɔboase Bitters, wonya mankye no a na wode miso fruit drink de abɔ so hɛɛ biscuit wei ne miso. Afei wowie a relax ɛwɔ wo mpa mu, Royal Foam da mu wobɛhu sɛ na wayɛ dwofo ba saa tam na wo nkyɛnsee no ɛyɛ Jokem roofing paper na wobɛhu sɛ da mu hɔ yɛ nwununwununwununwunu wosɔre yaa pɛ Mankye no, deɛ wɔde ginger ayɛ no, wodi mee wie kama a, within bɛyɛ 2 hours wobɛhu sɛ sɛbe na wo ho asosɔ wo so. Wosɔre sɛ wokɔ tiafi a, kɔ Anatabo Ventures water closet wɔde aba no bi. Afei, woda sɔre pɛ, kɔ wo farm n'akyi, farm yard garden, na kɔpɛ agro chemicals a, Jackets Agro Chemicals, Adom 480 SL. Mebakyɛw, sɛ wo ba no bɛha adwene a, fa no kɔ Herley's International School. Holidays ne days a wopɛ sɛ wokɔ nyinaa no, wɔn bɛgyina ma woakɔ w'ayie ne wo engagement ne adeade aba. Yɛmpam school fees. Herley's International School, Kuzuni Enterprise, 21st Clinic, Bono, dabi. 0543 Ma menkyea Auntie Alice ɛ. Yee, saa mmere na ne yam hyehye no sɛ yee mba yi. Auntie biribiara ni hɔ. Ma menkyea Ɔsɔfo Emisa Gethsemane, Odiyifoɔ John Taylor aseni no no. Ɛne Prophet David Akwasi kyerɛ me. Ɔho te sɛn? Tonket, wo ho yɛ? Good morning. Good morning. Na pakyɛw yɛfrɛ me Kofi me kasa firi Abesim. Abesim yɛntie o. Nana Poku, Nyame nhyira wo ate. Amen. Eh, ya, wo pɔn program na bra bɛgye tɔfe baako di wae. Yoo. Na, Nana Poku. Mese metie wo papa, na nea woka no nyinaa nso yɛ nɔkorɛ. Sesei me nso yɛayɛ ayi a, sɛ ɔmo sɛ ɔmo mmɔ yɛ a, yɛaganase a, yɛyɛ, yɛ, yɛbɛto aba no deɛ abesim, Sunyani East deɛ yɛbɛto, but skirt ambra so bɛtea. That's all. Because skirt ambra so bɛtea, because yɛayɛ sɛ NPP, NDC, sɛ woto eh, Sunyani East from 92, yɛnsesaa mu da. Woyɛ a yɛsɛ wode prako gyina NPP na de nipa gyina NDC a, Yɛbɛto ama prako akɔ parliament no wantumi ankasa koraa ɔbɛyɛ ho yɛbɛsesa mu Nyame nhyira wo meda wo ase bebree. Meda ase. Mese afe wei empty ballot box bɛyɛ adwuma. Wo deɛ don't temper with the electoral material no. Ah, ɔbɛba na ballot box no si hɔ. Ɔntumi mmusu obi sɛ hɛ na nketewa fa dɛn na wanto aba. How dare you. Good morning. Good morning. Mebakyɛ hwan ni? Na yɛfrɛ me Abdullah mekasa firi Ahafo Kenya ase number one. Kenya ase number one. Mpatsɔ ane. Mpatsɔ yɛn tie o. Nana Poku, Nyame ɔmmoa wo nhyira wo paa na ɔma wo so ɛnuru baabi a wopɛ sɛ wo vision baabi a wopɛ sɛ wodu Nyankopɔn ma nkɔduru ɛfiri sɛ wo wokasa ma ahiafoɔ wokasa ma wɔn a wɔn nni bie. Amen. Hwɛ ɛnɛ Ghana ha yɛwɔ no nokorɛ ni Ghana ha bi mu hmm. nti mo mo sɛ mobɛma nipa hu nokorɛ Nti monkyerɛkyerɛ na nipa wɔn de ahyɛ wɔn adwene na mede meyɛ NDC ni nti wode NDC ni bɛgyina koraa a yɛbɛtɔ a wode meyɛ NPP ni nti mo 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 monkasa nkyerɛ amanfoɔ na amanfoɔ nte abatoɔ no ase hmm. sɛ nipa no ɔba no wotoma no ɔnya deɛ ama nto ma no hmm. so saa deɛ na ama sese ama bebree mpuntuo abɔ ebinom so yɛ kɛnyɛ ase kɛnyɛ ase kɛnyɛ ase koraa saa na teɛ hmm. yɛtɔ yɛ ɛ ɛfam tɔnte ɛyi hɔ ahwan yɛtɔ aba ma npp npp wɔn na akɔ saa ɛ ɛ nana akoko yɛhuru hwee. mo nsesam. aa yɛhuru hwee so nti nana yɛ mɛma wɔn nti ase. meda ase. Na adwuma. Maame nkyia Kenya ase number one number two na menkyia ntɔtorɔ se gyedu ɔmahini so good morning. Pacho good morning. Wo din wo kasa firi he? Me kasa bi me kasa firi Abusintan ano. Yɛn tie o Abusintan anofoɔ. Nana Poku deɛ ɔyɛ no deɛ m'ani agye ho paa. Hmm. Nyame nhyira wo nea woyɛ no. Ɛbɛboa ma aman no akɔ so. Oh. Ade baako ne sɛ ɛyɛ MC eh, Asukumi. Wokɔ hɔ a na waka akyerɛ wo sɛ ɔbɛba. Ɔba bɛboa mo. Hmm. Wobɛto w'ani a wobɛkɔ hɔ bio no ɔmfi wo. Yɛ akɔhu kɔmitii wei ne yɛakɔ. Abisi nkyɛn no yɛkɔ a no nyɛ. Yɛkɔ yɛade boɔ no yɛ sɔfo bama afuom. Ɔmbɛdu yɛ no sɛ ka ɔmde ayi no bɛsɛnde wɔn a ɔmbɛdu yɛ ɔma ntumi amma. Nti nneɛma bi wɔ hɔ a makua no a yɛyɛ no sɛ yɛndi anaasɛ ebi a yɛnyɛ no den a Seesei no ama yɛyɛ afuo no a na nneɛma no asɛe, yɛyɛ afuo no a na nneɛma no asɛe, yɛyɛ afuo no a na nneɛma no asɛe. Wɔn yɛ sukuu nso a ɛwɔ ha no, yɛaka sɛ ka ebi a kɔmɛboa yɛ na anka yɛmmɔ so sɛ ɛbɛyɛ a yɛn nkura no bɛtumi asua Ɛno adeɛ na ɛno wɔ nkɔma. hefa? Sukuu no wɔ he? Mpakyɛ wɔ Tana no. Tana no ɛwɔ Abisim. Abisim Abisim Tana no. Ɛwɔ hefa saa? Kyerɛ me na memmra hɔ. Wɔn sɛ wodu ɛɛ eh, Tana no kwanta wokɔ Nkrankuro na wobɛbranche wo nsa benkum so. Ah, mahu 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 hɔ. Mɛba hɔ wae. Yɛkɔ hɔ yɛbɔ no amaneɛ ɔno koraa no ofiri abisi hɔ nti kan adie mu a. O sɛ wadi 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 assembly ma wadi presiding member na ɔde adi MT hɔ abisim deɛ ɔno ano deɛ ma. Ɔmo abisimfoɔ koraa mo ti yɛ sɛ ɔno abokɔsi ɔpɔn so koraa ofiri abisim. Mpatsɔ aane. Nti ɛsɛ nka sɛ abisim mo develop paa na mo ayɛ sɛ konti be no. Ɛhɔ nyɛ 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 nyɛ. Hello, good morning. Morning sir. Mpatsɔ hwan ni? Kama. Ɛ nkurɔfoɔ na yɛ nkurɔfoɔ na yɛ wɔn akwan no kama kama kama. Kama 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 kama. Ma address politicians no kama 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 kama. Kama kama kama. Oh, na me ya. Wobɛsen akɔ kabidi Woanhwehwɛ me kyerɛ kwan. Uh, next week mɛba abɛsen akɔ hɔ bio me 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 yɛ a meba a menkra nti no wei deɛ meba a mɛfrɛ wo. Mate mate wonim ah. ɛ eh, bia nkwanta megyina assembly man mekɔtɔɔ cement 15 bags ɛkɔmaa camp sofoɔ ɛno na ɔmde cement wɔ mu school dam mesɛ tu bɔɔla dua nkwanta me nko ahu mekɔgyina assembly ɛsɛ m'ani aden nti amenya nto ama me wɔn tu tia mesi afe mi gyina bɛsɛ gyina okay. na wɔde wei no wobɛn ka hwɛ me na hwɛ dua nkwanta toilet ne bɔɔl a nea ayɛ a masa nneɛma ɛtan ɛsɛ w'ani paa ɛsɛ w'ani wobɛka sɛ yɛni yɛni dc wɔ ha ɛna mc wɔ ha ah masa wode nyame ne ɔnyɛ adwuma mebakyɛ me wia mede mm. akyea me nɔmba no bɛto dwa nti yɛ afrɛ me baa no mafrɛ wo wae medase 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 me se hɛ magyina assembly man three times afei na ano ɔmo frɛ na na ma sɛ hwɛ me daabi o sese no m'ani abere sese meyɛ brahafo nyinaa meyɔ meyɛ meyɔ o meyɛ meyɔ nti wode mo nim assembly man ai good morning Good morning. Pàtó hwan ni? Nana Abdullahi. Abdullahi. Abdullahi ɔfirafira bisim no. Yɛn ti o Abdullahi. Ha yɛ wɔdɛ mpàtó sɛ kwan ho asɛm na naanọ bi mmiri tu wɔn anim no. Anyɛ abisim deɛ no. Ayi. Ah. Ɛdɔ. Continuation. Ah. Continuation hɔ no. Ɛna mesrɛ mo asa ka ka mo ho asɛm. Ɛɛ naano mbɛsene twam kɔ dua nkwanta nti next week mɛba hɔ aba abɛhwɛ wae. Yo, paakyɛw wo bɛhwɛ ma me anka ka ka bɛ me dɛ paa. Mɛba mɛba wae. Sɛ sɛ wɔn yɛ kuafoɔ hene wɔ ɛɛ bena ha fo ha. Ɛɛ mea. Mɛba abɛhwɛ mo akwan na ma mo wae. Wɔn na bɛtua aboa yɛ. Meda ase. Ɛ baako ni aba o. Hwɛ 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 baako ni aba. Sɛ nsuo tɔ a hwɛ hwɛ baako ni aba. Miracle school mu nkyɛn hɔ na ɛhɔ kankankankan tantantan na kurom ha sɛ awia bɔ na sɛ adeɛ kye a kuro no mu kankan. Sunyan kuro no mu kankan. Good morning. Morning nana. Bàjọ́ hwan ni? Nkasa fira abisim o. Abisim. Ah, nana. Ɛna abisimfoɔ mu tie radio no paa. Ah, eh, nana me deɛ menyi mfiri hɔ o. Me deɛ meda hɔ saa so mpa deɛ menyi hɔ a. Meda ase paa. Yɛntie wɛ maame. Ah, ah, nana deɛ meka ne sɛ yɛte abisim yɛ eh, MCM eh, Kwasi Pɔno na ɔda ha. We, so, Kumi a ɛyi eh, so nana Kumi so da ha. Na ma yɛ yɛ mantam nyɛ korakorakorakorakorakorakorakora. Saa. Waa sɛ ɛde kɔ didi nsuo tɔ ahwɛ baabiara nyɛ na yɛte ha na woyɛ mpia wɔyɛ sɛ yɛbɛto aba anana. Nka wo deɛ wɔ agorɔ nso a yɛnni nyawo o. Na yɛbɛto aba woyɛ mantam mpɔnkyebiri dwambiri nantwibiri atwa yɛ soro ha nyinaa ahyia. MC ade no ntumi sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛba na me metwɛn sɛ yɛbɛto aba a bi bɛsi ase ɔba abɛyɛ mɛtwe aba pa agu ba aba abom bi. Dabi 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 dabi. Nana deɛ kɔ so no deɛ ɛnyɛ o. Nti deɛ teɛ ne sɛ maame abaa deɛ ɔtwe a ɛnyɛ nti deɛ teɛ ne sɛ aba no wanto a ana ɔfrɛ ɔba ofie na wopam no a problem biara ni hɔ me na mede me fie mesi fie akɔ. Sɛ deɛ asɛnka. Ah, mate a mate. Nti Nana, yɛda wo ase. Wo ne da koro kasi ha ne bɛyɛ sɛ abesi nsɛm a, ka wobɛhu sɛ yɛ mmɔbɔ paa. Mɛba hɔ, mɛba abɛhwɛ hɔ nyinaa. Why? Yo, yo. Yɛmfa mmienu bi na afei yɛmfa nsi na sportsfoɔ no mmra 0543989989. Good morning. Nana Fuku Kesi Fasonkyɛ. Ɔgɔrɔ, ɔgɔrɔ. Nana n'anɔpɛ yi ma menkyerɛ na mema waba so. In fact, n'anɔpɛ yi wɔyɛ nkurasefo no adwuma papa. Na meyɛ adom a next 2 weeks ɛyɛ Sampa. Mate. Why? Na mɛba abɛ mɛgoro hɔ sɛ mɛgoro mɛgoro hɔ sɛ kuro fasa no. Mate. Ah. Na nana nim sɛ na ado okue da anwonwonsɛm bi si Sampa deɛ. Dabi o. Oh nana papa a wadi mfie bɛyɛ 60 years. Yɛn nua no na nkoasefo yi bi kyekyere nantwie wɔ kurom. Papa no ɛrefa hɔ na na kraman bi po nti ɔkɔ n'akyi na onim sɛ nantwie na nantwie no kukuru no ɛde na abɛbɛn de ne fi hɔ. Saa mmerɛ me no ɔkasa yi. Papa no aka baabi a ɔhyɛ firigye mu sisi yɛ ɔtiatia ne kun no koraa sɛ mpaturo kato ne fie. Nantwie so wamfa na mbɛ wammɛma nta no kurom saa na nyɛ dɛn? Oh, senior. Na nantwie no deɛ Nana Poku Pese menam menam mehu nantwie no ɔso saa da. Saa. Ɔsɛm kɔfɔ no firi. Esire mu ɔde bɛyɛ yɛde bɛyɛ salla. Oh. Nana papa no awu a me ne ɔkasa ɔhyɛ firigye mu. Oh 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 nka ɛnyɛ ne bɔne so so o ɛyɛ ɛsane. Asɛm wei nti Nyame mfa papa ne kra nsi yi. Nana ananɔpɛ yi yɛbɛbɔ wɔ ba so papa. Na nana ma me mmɔ yɛ DC aba so wɔ ha kakra. Wɔnim sɛ senior ɛfiri Pɔnkɔ Kwanta to Sampa na kwan ne nyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ. Mma hɔ na ɛnyɛ. Ɛnɛ DC sɛ kwan no wɔma mu dwiri ma na yɛ rough road prɛko. Okay. Wɔsɛ kuta nti tutu saa no a ɛnyɛ nti ɛna me no kasa yi wɔn gu so a wɔn dwiri ɛma Sampa ayɛ futuru kwan prɛko. Ɛnti na drivers foɔ no nam so a aten sɛ na ɛyɛ kakra. Si na menkɔ me nsɛm so kakra. Dabi te sɛ na abɔ Nana Koko a hene aba so wɔ hɔ nɔkorɛ. Na si na ɛfiri Sampa to Koko ano. Oh, si na yɛbɛto aba yi, yɛto aba no wie yɛ kim politics fo yi a ɛkum Ghana yi o. Wɔn sɛ wɔn to aba against NPP ne MP ɛwɔ hɔ. Si na ɛfiri Sampa to Koko a kasu ɛwɔ hɔ, wɔn dwiri ne nyinaa gui. Senior, wɔn dwiri gu yɛ bɛpem nnɛ. Wɔn nyɛ hwee wɔ kwan Na no me so. sɛ wode moto nam so a gigigigigi me sɛ ohwew a ne obi bi onsoro ne wakoma nyinaa wɔ so. Nana, nti neɛ temanfoɔ a wɔn ka su wɔ hɔ ebi sɛ sɛ nti wɔn gyae ma na wɔn sesa wɔn ka su a anka bɔne bɛn na wɔn ayɛ. Ɛnɛ ka su no wɔn dwiri gu yɛ na wɔn asa dwadwa no kaa kwan ne nkyɛn no na wɔn dwiri gu yɛ no. Nana ɛne me tenten a yɛ pɛ o. Nti bɔne bɛn na saa kokoa kwan no so na wɔn yɛ yɛ abɛpem nnɛ. Me de ne yɛ a ɛyɛ ma awerɛho sɛ Nana NPP aban ara na ɛsan te akonnwa so yi, aban yi nkyɛ nyi. Kwan na wɔyɛ ne ha kakra na wɔagyae ne nyinaa, beebia ne hɔ a wɔyɛ. Nti Nana, gyene ne kwan yi, ɛfiri Sampa to gyene ne kwan na wɔyɛ yi, ne nyinara wɔagyae, mfidie wɔ wɔn asesɛ ne nyina. Nti yɛbisa yɛn ho sɛ na yɛ kooko de dɔn na ɛni contract mu anaa? Ɛna ba saa na timanfoɔ no bisa o. Nso sɛ aban no kyɛnyi a na wɔsɛ sɛ aban akyɛnyi. Aban nkyɛnyi na na de to so a wɔyi ne DC ne a ɔhwɛ so wɔ ha. A still mpuntu nnwuma bi ani hɔ a Chairman of district ɛkɔ so. Na awerɛhosɛm ɛwom na na poku pese. Dwa a wɔde 14 billion yɛn sɛ nsuo tɔ a mede sunyafoɔ mobɔ dwa wɔ hɔ berekumfoɔ moba. Sɛ wokɔ lɔ di ntorɔ a monka sɛ medi ntorɔ. Nsuo tɔ a ɛkyɛn apu. Gye sɛ wɔn nyinaa kyɛn wɔn nneɛma firi hɔ. Ɛnfa last person na sports for me. Good morning. Good morning. Good morning. Wàtò hɔn ni. O maame age. Maame age wagyina so akyɛ kafra wae. Yo, ɛkyɛ saa na yɛ bɛba. Meka sɛ bi bɛhyia. Mahu. Aha. Mepa kyɛw, ɛda no a mebaeɛ no me meka dɔkta bi ho asɛm. Ah. Ɛɛ, na mahu sɛ obi de dua bi ato so deɛ, na menim sɛ bi a ɔnya srɛ ɔnabo anaa sɛ sɛn. Ah, mefrɛ assemblyman ɛna mefrɛ panyini baako na ɔka sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ ho adwuma nti ɛde dua abɛto so deɛ na ebi ɛyɛ ɛno a wobaa ha na. Ah, ɛne wɔn de dua nyame nhyira wo paa. Mate, mate. Ɔnto nkwa ndɛm na boa yɛ saa. Mate, mate. Meda ase abusua. Time up. Sports foɔ no aba wɔn de sports ɛtoa so. Good morning. Yaboo!